a yɛato din Ɔbra So. Ɛnnɛ yɛ da foforɔ a yɛn Nyankopɔn wahyehyɛ na ɔde ama yɛn. Twedeɛmpɔn, wɔdi ne bɔhyɛ so, na ne bɔhyɛ biara nso yɛ Aane ne Amen, kyerɛ sɛ, yɛrekɔ Fiada no, ɔhyɛɛ yɛn bɔ sɛ yɛkɔ a ɔde yɛn bɛba. Ampa, aseda nka ne din, wasan de yɛn awura Adwuada mu. Ɛnnɛ yɛ Kitawonsa bosome no ne da ɛtɔ so 28 wɔ afe 2025 mu. Ɛnnɛ yɛ Adwuada. Sɛ wohwɛ wo berɛ no a, Donkor Abaapa ho simma no yɛ 17. Na mema w'akwaaba, na mema ɛyɛ Facebook ahwɛfoɔ nso nyinaa akwaaba. Yɛde mo live wɔ Facebook, pakyɛw, ɛyɛ Nhyira 104.5. Saa nso na YouTube yɛ Nhyira TV. Pamakyɛw, class captain, chaplain, SP, eh, compound prefect, obiara nyɛ n'adwuma. Mema mo nyinaa akwaaba soronko kwan so paa. Megye di sɛ yɛn ho yɛ deɛ na mo nso mo ho yɛ. Ɛna asɛm kakra bi na mede rema woɔ na wode abɔ wo kotokuo mu, firi sɛ Dwoada deɛ, yɛde ahoɔden foforɔ koraa na ɛhyɛ Dwoada no ase, firi sɛ ɛnnɛ yɛ da a ɛdi kan wɔ nawɔtwe no mu. Na deɛ mede rema wo nie, ɔse, You may have to fight a battle more than once to win it. Ɛko no bi wɔ hɔ a, ɛnyɛ baako pɛ. Nyɛ sɛ woyɛeɛ ara wokɔɔ ho baako ara na afa. Edwa bi wɔ hɔnom a, nyɛ sɛ wokɔɔ ho baako no ara na afa. Oh, mebɔ me tirim pɔ sɛ mɛtɔn ntaadeɛ, mɛtɔn nsomadeɛ. Ebi wɔ hɔ a wobɛtrae baako, ɛnyɛ yie. Gye sɛ wosan kɔ ho kɔko ko no a ɛwɔ ho no mprenu. Ɛno nti, ɛ ɛ sɛ wo faili baako a, yɛ a mɛnrelaxe. Yɛ mma w'aba mu mmu because there's more room for improvement. Ɛyɛ dɛn a ɛbɛfa. Me din de Ɔhemmaa Benewaa. Feedback kakra yɛ a ɛwɔ hɔ yɛ a yɛde rema woɔ ne sɛ, yɛn nuabarima bi a wɔfiri ɛyɛ Abrafo kɔ. ba ɛde ba Nhyira 104.5 dwumadie a yɛato din Ɔbra So. Yɛn Nyankopɔn no adom ne ne mmɔborohu basa no ɛkita me ne wo mmienu mu. Na wɔtwe yi wɔ ne yɛ di ne yie wɔ ne yɛ aka ne yie. Weekend no sɛdeɛ yɛka kyerɛ mo no yɛkɔɔyɛ sɛdeɛ Nyankopɔn nso hyɛɛ yɛ bɔ no wahwɛ yɛ so ɔde yɛ aba nkwa mu. Ɛnɛ yɛ Ɔsanaa bosome no ne da ɛtɔ so 18 wɔ afe 2025 mu. Yɛda Twedeampɔn Nyankopɔn no ase paa sɛ ɛnɛ wayɛ yɛ saa. Yɛda mu live ɛwɔ Facebook ɔbrɛ dwumadie yɛ page no Ɛyɛ Nhyira 104.5 na mefa akwanya wei so ma Facebook ahwɛfoɔ nyinaa akwaaba. Wo ba a bɔ mmɔden ara di wo ho ni, di wo lane mu, kyɛ ma no nso obi so, share fa ma wo nua bi na yɛnsosɔ mu na yɛnni dwumadie no. Yɛsom ɔman Ghana na afei yɛasom Asanteman som pa. Yɛda mo live wɔ YouTube, YouTube no ɛyɛ Nhyira TV. Bɔ mmɔden paa na ɛduru hɔ nom na mema mo nyinaa mo akwaaba, class captains ahodoɔ no nyinaa no mema obiara akwaaba. Me din de Ɔhemmaa Benewaa. Ɛnnɛ, asɛm kakra a mede rema woɔ na wode abɔ wo kotokuo mu ne sɛ, Get to a point in life where peace means more than attention. Don't beg, don't force, don't disturb anyone's silence. Be you and build yourself to be the better self. Kyerɛ sɛ, baabi a mpɛnpɛnsoɔ wiase no aduru no ne sɛdeɛ yɛrekɔ no, ɛduru baabi a nneɛma nhyɛ da nha wo pii saa. Obi dadwene nyɛ wo deɛ, wo kwan a wobɛfa so a wobɛbɔ wo bra na woatumi adi ɛfrɛ no sɛn, woaduru baabi a wopɛ sɛ woduru, woayɛ wo ho yie ma nea w'akoma repere hwehwɛ wo nsa aka no, ɛno na ɛhia. Ɛnha wo ho, mfɔso nnipa bebree, mɛha nnipa adwene na afei di wo lane mu. Nawɔtwe yi saa na yɛkɔ no na ɛmmoa. Ɛno ne asɛm kakra a mede rema wo wɔ dwom biara no. Mmaa adwadifoɔ nyinaa mema mo akwaaba, adrɔbafoɔ nyinaa nso mema mo akwaaba, mo a motie yɛ firi fie nso so no, mema mo nyinaa mo nso so mo akwaaba. Ɛnnɛ yɛbɛdi nkɔmmɔ, na nkɔmmɔ a yɛba bɛdie no, abaayaa bi a wɔbɔɔ mmɔden pie mu wɔ fidua mu ha, Rebecca Money. Ɛnnɛ woba, nyɛ ɔno nko ara na ɛbaeɛ. Ne ho asɛm a wɔde baeɛ no, mɛbisa no deɛ asi, ebia na biribi foforɔ bi afi akyire nti na waduru ha deɛ a, mɛma no akwaaba na mabisa no ɛkwan so. Ɔno na ne ho mmarima nnan bɛpue fidua mu ha na yɛyɛɛ DNA no, yɛyɛɛ try and error, try and error a, Nyankopɔn adom yɛfaa so a yɛde hunu Rebecca Money, ɛyɛ ne ba no papa de maa no. Rebecca, ɛte sɛn? Nyame adom o. Biribiara yɛ bɔkɔɔ. Biribiara bɔkɔɔ nso nhyɛ da nyɛ bɔkɔɔ. Saa wɔ ho. Adɛn akora yi ne ho aba asɛm anaa? Ɔpapa na ɛhwɛ no anaa? Oh dabi ma. Saa nti yɛyɛɛ DNA no awieɛ no ɔpapa no ɔhwɛ akora no? Ɔhwɛ no wahu. Bosome bi ɔma wo sɛn? Ɔma me 300 cedis sɛ ɔsɛ ɔnwie sukuu nti. Oh, ɛneɛ wayɛ adeɛ. Ɔbrɛ dwumadie so ayɛ adeɛ paa. Sɛdeɛ ɛteɛ biara no, yɛde bɛto baabi ɛda na akwadaa yi n'asom adwo no. Na ɛneɛ ɔhwɛ akwadaa no deɛ awie yi, dɛn na ɛde wo baeɛ? Ma awie mu wɔ me ha ɛnyɛ ɛnyɛ bɔne. Ɛyɛ me maame ɛna wo ha me. Wo maame a wɔsɔɔ wo nsa ne wo baa ha no, wo maame, Me maame. wo maame Me maame paa. a wɔwoo woɔ Ɔwoo me. ɛna ɔha woɔ. Deɛ ɛbaeɛ ne nyinaa na saa no baeɛ sɛ ɔba Abusua bɛsi fie. bra bra Nhyira 104.5 on Facebook, YouTube no yɛ Nhyira TV. Bɛhwɛ ɛyɛ Rebecca Muni ne maame ne Esi Nyamekyɛ meboa. Patran. Yɛbɛyɛ DNA na wo maame te ha bi. Na ɔte ha. Wo maame asɛm ne maame na ɛnɛ Ɔmaame na ɛde ne ne ba tie asɛm no yie o maame ntena ase yie maame no na ɛde ne ba ɛbaayɛ na ɔbɛhwehwɛ ne ba yi wakɔwo ɛba nti yɛhwehwɛ akwadaa no papa ɛna maame no dii ne ba ɛyɛ Rebecca Money akyi ɛde ne baayɛ yɛaka asɛm no ahwɛ DNA no the first in history mmarima nnan ɔbrɛ dwumadie yɛyɛ DNA nan ne nyinaa ɛna yɛhu akwadaa no ɛde ama no ɔkɔɔyɛ no wasa ba sɛ Biribi reteetee me o, na me maame a odii m'akyi baeɛ no, ɔyɛ nneɛma bi. Abusua tena ase na tie no. Ɛ, Becky, yɛnkɔ. Ɛna ɔmo yɛ ɔmo mienu ɛfa adwene sɛ wɔ sɛ ɔmo kɔtɔ plot na ɔmo si dan. Wo maame ne wo papa? Ɛɛ me maame ne papa. Ɛna ɛɛ na yɛdi kan si one room ɛna yɛbaeɛ na Nyame tutuu mu nsɛm ara na ɔmo asɛ si two rooms aka ho ama no ayɛ three ɛna kitchen ɛna toilet and bath. Ɛwɔ mu ara a ɛna eh, me maame ɔkɔnyaa nneɛma no ɔyi ɔsi nneɛma. Nti ɔkɔsii nneɛma ma sista bi wɔ adadeɛ ntam. Ɛna papa bi baa hɔ sɛ ɔba abɛyɛ adwuma, mason wo eh, mason work no bi ɛna akɔ. Nti maame no maa yɛ mo. Na ɔsɛ ei, nti maame no ama mo a mobɛnoa ama madi bi nti ɛna mode rekɔ fie. Ne na yɛ ne yɛde sere ne yɛyɛ agorɔ. Ɔmaa hwan mo? Ɔmaa me maame mo. Okay. Ɛna maame ka sɛ yɛde kɔ fie. Nti papa no na ɔyɛ adwuma wɔ mason ni na ɔse ei nti no wama eh, maame no ama mo mo a mobɛnoa ma yɛn nyinaa adi bi wɔ ha no ɛna mode rekɔ ɛna yɛn nyinaa de yɛse deɛ Na na yɛse deɛ mason ni no wɔ fie no a wo maame kɔsi nneɛma ah no ɔno wɔ mu? nso bɛyɛ adwuma wɔ Okay. na yɛn nyinaa sere nti ɔmaa na ne phone no yɛastɔɔ no M nti na menim nipa korɔ a yɛastɔɔ no Hwan na astɔɔ M wɔ ne phone so? Me maame phone na yɛastɔɔ obi din a yɛastɔɔ no M. Hey! M no gyina hɔ ma dɛn? M deɛ yɛkɔ sukuu ne yɛduru M a, M gyina hɔ ma man. Ɛna money yɛ M. Ɛde ebiem M M. M ne nso bɛtumi agyina hɔ ama master. Ɛde ebiem a. Oh, abusua twerɛ bi M deɛ obi store M wɔ ne phone so a wahwɛ a ɔpɛ so ɔkyerɛ sɛn. Nti M no wo deɛ wofa no sɛ yɛ master. Ahaa, bia bia M obi a ɔmo a osisi nneɛma ma wɔn ni bia. Okay. Nti ɔmaa na ɔka kyerɛ me sɛ nti ɔflɛ ɔse M oflɛ fa blɛ me. Nti the way nkɔmmɔ a wɔbɛsi adi na mehu sɛ oh. Phone no rebɛɛle a. Ae, ɔse fa blɛ me, M na ɛflɛ anaa? Mese ae, M. Na wo maame aka sɛ M. M na ɛflɛ anaa, fa blɛ me. De sei wo deɛ ma memfa no sɛ meyɛ wo maame wate, na phone no rebɛɛle ɛna wobɛka kyerɛ me, ka kyerɛ me sɛ phone no rebɛɛle na me. Ma phone no rebɛɛle. Oh ɛyɛ M na ɛfrɛ no? Akyɛ, M na ɛfrɛ. Nti M deɛ a na ɛsɛ wode M bɛba. Mm. Nti the way a wɔn si bɛdi nkɔmmɔ na mehu sɛ mhm, ɛnyɛ wɔn a wɔsi nneɛma ma wɔn. Ɛnyɛ M M sɛ mo. Ahaa, ebi ɔne ne wɔ biribi yɛ. Nti Okay. ɔma a, na ebi wɔ hɔ nom eduru awia a meda hɔ nom a, ɛyɛ ma anda nko ara na ɛhyɛ me. Menim sɛ me ne maame nko ara na ɛte, ɔma mmaa nti ɛne ɔda. No eh, bɛrima foforɔ nyɛ eh, ɛmu no o, bɛrima foforɔ no wawura hɔ. Wawura he? Wawura ɛdan a me ne me maame da mu no ɛne papa da mu no, wawura hɔ abɛtena nkonnwa no mu afa eh, na mehwɛ eh, eh, ɛyi bi. Ɔmo a ɔmo kɔ mirika yi bɔs ne wei. Ae. Ɔbaa no wayi afi hɔ. Ɔmo a ɔmo kɔ mirika bɔs yɛfrɛ ɔmo sɛn abrɔfo brɔfo yɛfrɛ ɔmo sɛn. Sport eh no ɔmo a ɔmo yɛ sports. Sports ah twa ne tia ne yɛn kɔ. Ɛne bi na mehwɛ. Okay. Nti ɔwɔ a no ɛyi na ɛyi bla na abɛgye remote ne saa deɛ memfa remote ne ma na baabi ɛda no ɔmpɛ ɔno no ba bɛkyerɛ baabi ɔpɛ. Ɛdan no mu te sɛn na wo da he na bra no nso wura mu no ɔbɔ agoo ɛ kyerɛ mu kakra to bo. Ɛyɛ dan no a me maame ne papa ne yɛ te mu no, deɛ yɛda mu no. Barima no firi abɔnten aba abɛwura dan mu hɔ, na maame se bla bla bla, me ara me dan, me ara me fie. Na mese, ei, na maa no wei nso ɔfiri hefa? Wobisa me sɛ ɔfiri he, ade efie no wo dea? Na agya mekaa m'ano too mu, na agya ɔbɛtena nkonnwa mu. Baabi a me mede God akɔto have no, ɔno mercy na ɔkyerɛ upon me sɛ us. wɔmpɛ hɔ. Nti memfa. ɔmo tuma na ɔnyi Ɛsɛ mfiri wo hɔ. maame anya hɔhoɔ obi koraa wo wɔfa bi a wonim no na ɔbɛsra mo. Ɛnyɛ me wɔfa, ɛyɛ ne mpena no bi, ɛnyɛ me wɔfa. Eei! Ɛnɛ yɛ dwoada oo, ne ɛnɛ deɛ yɛwu oo. Wo maame mpena. Ebia ɛna wabɛtena hɔnom, ɔso ɔba abɛsra no. Ɔno odi kan ka kyerɛ me sɛ ne boy bi ba abɛsra no. Na me sɛ ah, na ma efie ha sɛ na ɔbɛba. Nti me de me Ei! agorɔ, me ho ansɛ santan, na na meda hɔ. Wabɛwura dɛm hɔ na watɛn mute, ɔno ne ba bɛkyerɛ baabi a me memfa God nto. have mercy Nti upon me bo us. fuiɛ na mepie na mekɔdaa me bla hɔ, me bla kunu ɔde key ne maa me mekɔdaa hɔ. Nti saa time no a nipa no bae na wo da he? Na meda me bea me ne maame mo ne yɛ yɛ da no. Ɛda yɛ da Baabi a single TV room? no bɔ no ae. Okay, nti woda mpa so? Meda mpa no so. Ɛna nkonwa no mu na ɔno nso Aha, bɛtenae, ɔno na wo nso maame bɛ nso wɔ he? na maame resi nkwadaa no nneɛma wɔ anim. Ante nyɛ ɔne wo maame nyinaa na ewura dɛm hɔ, ɔno Ɔne ara na maame ɛbae. nyinaa na ewura hɔ na maame bɛ ɔyɛ ɔbɛtena ase no na yɛ sɛ maame de epie yi a ɔha ɔno ɔkɔ akɔhata nneɛma. Okay, nna Nti ɛkaa me wo bo ne no. fui, ae me bo fui na mekɔfaa me bla key na meyɛ dɛ mekɔdaa baabi a me bla wɔ. Saa time no abɔ bɛyɛ sɛn? Nnɛ yɛ awia bɛyɛ one. Nti me bla bae no a ɛɛ ɔno nso bɛtoo bɛyi bɛrima no wɔ dɛm hɔ na ɔsɛ ah na hwan na maako ɔte nkonnwa no mu a wɔreyi TV no firi hɔ a wasa de me charger sɛ ɛcharge ne phone. Na me se mama mpena no no second one ɔnie ɔno waba no. Ɛɛ hɛ hɛ awuraa tobo tobo na ade me kɔ mirika dodo second one na ɛsɛ first one wɔ hɔ. First one na yɛasɔ Mister M no ɔno na ɔne ne te no. Ɔne ne te he? Ɔne ne te Anita Hotel akyi God no have amansan mercy upon us. bi wɔ Anita Hotel nkyɛn hɔ nom a ɔhɔ Na nom. wo maame ɔne ɔne wo papa agya awadeɛ? Nti ɔhɔ mu ara na ɔkaa saa deɛ me papa nyɛ boafo nti ɔne no agyae. Saa time no berɛ a bɛrima no ɛhɔ na na waduru mempɛ sɛ wobɛ skipe hɔ wo berɛ a baeɛ no na bɛrima no afa wo berɛ a charger de charge ne phone ɛdeɛn na ɛsii wɔ hɔ toa so Na firi. ɛyi mekaa sɛ mama mpena bi na wafa na ɔde charge ne phone nti me bra bo fui na ɔde opie kɔɔeɛ anwummere no wanka hwee na opie kɔɔeɛ nti ɔbaeɛ na ɔse maa ah yɛanyinyini ne kwan sɛ ɔde bɛrima ba fie a wo deɛ wo wo deɛ wo no wobɛtumi akɔ hɔ but mama mama mo nyɛ dɛ ɛmma fie ha wo mma no anyinyini ɛyɛ sɛ ɛnyɛ fine. Ee, efie no wo dea na abɛkeka saa nkwasasɛm no akyerɛ me. Ɛna ɔse adeɛ a me me bra akɔ akɔka nti ɔmu adeɛ. Ɛna agya, ɛdidi mu ara na ɔse ɔne mpapa agyae. Nti ɔne saa Mister M no na sesei ɔmo te, ɔmo te dan baako mu, ɛda sɔre, hɔnom na ɔkɔ. Nti ɔwɔ mu a na waba, ɔba a na papa yi chop money, ɔse ɔne papa agyae bɛyɛ 4 years ni. Papa yi chop money, na yɛn nyinaa. Ɔyi deɛn? Chop chop money. Ah, mete chok chok bi nti na kafra. Oyi a na mɛ mayɛ aduane na wadi bi, odi bi wie a na ɔkɔ ne kunu no. Wo papa, wo maame agya awadeɛ, wayi ne nneɛma afiri fie hɔ? Ae, wɔyɛ, wɔnyi ne nneɛma, bɔ osiesie ne ho a na papa no afrɛ no, ɔmfa ne kin koraa maa no o, hello, maba o, na ɔkɔ, na wakɔda. Saa, ɔkɔ, ɔkɔyɛ adwuma, adeɛ kye a na wasan aba, wabɛyɛ fie, ɔbɛdidi wie a na ɔkɔ. Hwan na ɛnoa aduane ma no bɛdie? Me papa na ɛyi sika ma yɛ, ne ayɛ aduane, na ɔse monti bi ma maame ndi. Odi wie a na ɔkɔ. Ɔsan kɔfa ne nnamfofoɔ san ba. Ɛnyɛ ɔno nko ara na ɛreba o. Ne nnamfoɔ baako na ɔdi akyire nti wɔn mmienu na wɔabɛdidi. Ɛyɛ abeteɛ na. Esi Nyame kyɛ asɛm na woka yi. Abeteɛ na n'adamfo no rekyerɛ sɛ nkruma nni so a ɔntumi nni. Ɔpɛ de nkruma da so. Na ne nyinaa no matwa ama no. Ɔdi wie a na ɔkɔ ne kunu no hɔ. Sɛ na papa deɛ ɔte fie hɔ. Me papa deɛ ɔte fie hɔ Wo na papa ɔhwɛ nso ne mma. waware foforɔ. Mm, papa ɔnware foforɔ. Ɔmfa ɔbaa biara mma fie hɔ da. Mm, ɔmfa obiara nsi fie hɔnom da. Ɔte fie hɔnom na ɔno deɛ ɔso ɔhwɛ ne mma. Ɔhwɛ nkwadaa no wie na obiara nya baabi papa esisi kakra. Ao. Na wakɔ ne kurom. Ɛhɔnom na yɛwoo no. Na wakɔ akɔtena. Oh. Oo, maa papa ɛɛ maame saa deɛ yɛntu na ɔmfa ne kunu no mmɛtena. Sesei no ɔso wafa yafunu ama papa no. Nti yɛntu na ɔmfa ne kunu no mmɛtena hɔnom. Ne kunu. Mo mma no montu. Yɛntu, yɛne papa nyinaa yɛntu. Na ayɛ sɛ, Ah, sɛ ɔka sɛ yɛntu deɛ a, ma wo ne yɛn ndi no yie. Ee, ɛnneɛ saa adeɛ deɛ, ɛnneɛ sɛ mo se montu, adeɛ a mɛyɛ mo, ayakayakadeɛ bi a mɛyɛ mo, mo ara na mobɛsesa mo nneɛma, ɛnneɛ far away. Ah, asɛm bɛn na woreka yi? Maame no ɔka sɛ light ahoma wabɛtwam, ɔsɛ ɔmaame na ɛtɔɔ light ahoma no, ɔbae na ɔsɛ me nananom da sum mu, mehwɛ a ɛnyɛ, ɛna ɔtwee light no de mae. Maa wabɛyi light ahoma no de afiri mu, abobɔ light ahoma no de akɔgu n'adamfo fie. Ama ne nkora ne da sum mu. Mehwɛ ya. Moyɛ sɛn? Mo anuafoɔ no moyɛ sɛn? Yɛyɛ six. Panyini wɔ bɛn mfie sɛn? Panin no nie, wɔ 22 year, eh, 21 years. 21, okay. Ɛna eh, Becky gye wo ba no, gye no na ɔno ɔda so nom no fo. Fa ntoma no gu wo kɔn ho na fa nufoɔ no to n'anum. Abusua, nkɔmmɔ a yɛredi ɛyɛ aniberesɛm na ɛyɛ asɛm a emu ɛrewerɛm. Akwadaa yi, sesei waboro mfeɛ dunwɔtwe. Ɔyɛ nkoraabɔnesɛm kakra kɔfaa nyinsɛn. Nyinsɛn no mu no, ɛna ɔmaame de no baeɛ. Wɔnhunu ne papa. Yɛahwehwɛ anya akwadaa no, ɔrebɔ no o. Ɔmaame ne ɔpapa na ɛteɛ. Maame no se wagya awadeɛ. Wɔnnya nnya awadeɛ no koraa no, wɔsɛ number bi ɛm, ɛm no nko. Ɛwɔ mu a na obi nso so aba fie hɔ na wabɛwura dɛm. Tu mfiri fie hɔ. Ɛnyɛ saa a, yakayakadeɛ a mɛyɛ mo no. Toa so. Ɛnneɛ ɛkaa sɛ yɛntu nti ma ɔbɛtwa light ma me yɛda sum mu. Nti me ara mehwɛ a na me ne me nua bɛrima no yɛse daabi ɛnyɛ. Nkwadaa nketewa, wɔn ntafoɔ 7 years, afei na wɔanya 7 years, wɔn nyinaa da sum mu. Nti yɛbɛtwe light no de ama wɔn na yɛkekaa sika boom na yɛmaa yɛn light no de maeɛ. Adɛn wo papa ɔmpɛ kasa? Me papa ɔyɛ nipa ɔyɛ dindin. Me case yi koraa baeɛ wammisa bɛrima baako koraa mpo ho asɛm mpo da. Ɔno ara na ɛhwɛɛ nyinsɛn no. Ɔyɛ dinn. Nti na asɛ da biara na maame yɛ dɛn ɛɛfa no so. Ɔmpɛ kasa. Ok nti light sɛsɛ mo akɔ akɔpɛ light no bi de aba? Sesei deɛ yɛagyegye a yɛakɔpɛ light no bi de aba. Sesei ne second one ɔsɛ adeɛ ɔbɛpa dan no so ama nsuo ahwe. Ɛhwe a yɛa na ɛbɛtu. Nti yɛsɛ yɛntu nti ma ɛnɛ ne 3 days mewɔ hɔ a mehyɛ hɔ awie duru awia me nko ara na mehyɛ fie hɔ. Mehyɛ hɔ awie a na mehu sɛ ɔkada mmienu abɛpaake wɔ anim hɔnom a a we boys foɔ bɛyɛ 6. Ɛhe boys? We boys. Aha. Ɔmo a ɔmo hyehye ne bi bɛyɛ 6 ɛyɛ apue firi ɔkada no mu a me maame di akyiri. Ɔmo awura. Ɔmo bɛyi ne nneɛma no akɔ anaa? Aha, ɔsɛ ɔmo mɛbo me bla na ɔmo ɔyi ɔmo ɛyi ɔmo ngye kings no wɔ me bla hɔ no ɛnfa ma no. Wo maame a wɔwoo wo. Ma channel doors a esisi dan no ano nyinaa otumi yi gya channel doors no nyinaa na nsuo tɔ a ɛhwe ba dan mu hɔ sei. Nsuo tɔ a na ɛhwe ba dan mu hɔ na yɛduadua mu ara kɔhu baabi a channel doors no gu ne yɛansa na yɛasan akɔsesa san de aba. Otumi lɔke lɔke pono no na ne mantafoɔ nketewa no gu fɔ fam repa no atwɛw. Mm, maame sɛ ɔde keys no rekɔ, yɛse yɛntu deɛ ɔneɛ ɔbɛyɛ akayakadeɛ. Ampa Eti ara na we ɔde we kɔ. boys no baa fie hɔ deɛ na esiiɛ? We boys foɔ no baa fie hɔ nom no lucky ɔmo nya ntoboase ɔmo ba no ɔmo hyehyeeɛ but no ɔmo anhyehye too Ɛnkɔ much akyiri ahaa mm. nti ɔmo nya ntoboase yɛ dɛ bisaa me na me sɛ oo me maame no no na ɔse tu na yɛntu ɛna yɛse yɛnyɛ dɛn yɛnni baabi akɔ ɔtumi kyerɛ baabi a yɛ maame wɔ deɛ a yɛbɛyɛ dɛn yɛbɛkɔ na ɔse ah Wo maame nso bae, wankyerɛkyerɛ mu saa ankyerɛ me o. Ɔse moyɛ nipa hunu ɛna mote ne fie ɛna ɔse montu na mose montu. Nti neɛ nka yɛse yɛbɛyɛ dɛn? Yɛba bɛbo mo ama moayɛ dɛn? Moatu afi fie. Ɛna mese me maame no no o. Na ɔse ampa, mehwɛ w'anim koraa wosɛ maame no ampa. Ɛfiri maame ano a, ɛnyɛ ɛnyɛ me ba no no, ɛnyɛ me ba no no. Hwan na ɛse mɛyi me ba no, ɛnyɛ me ba no no. Mo ɛyi monyi ɛyi channel doors no yɛnkɔ. Na ɔse adeɛ ɔboa. Wiifoɔ. Ah wiifoɔ 6 ɔkada yellow ɛna bruu ɛna ɛbɛɛ fie hɔ ɛnɛ ne ɛyi Friday no awia 1 o'clock ɛna ɔmo baayɛ ɛnyɛ me ba no no ɛnyɛ me ba no no ɔboa mo yi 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 channel doors na yɛn kɔ Hey! nti wɔn ma na mehwɛ bla na bla na ehwɛ m'anim saa na ɔbɛhwɛ me maame yɛ na ɔse ohun sampa mese maame no na ɔse daabi nya abotrɛ mehwɛ adi mu ampa bɛyɛ wo ba no no nti wo de nya abotrɛ nwumire bɛsa aba ha sei abɛgye keys no afiri ɛyi bɛrima no ɔte fie yɛse boy bi te fie a ɔno na keys no nyinaa wɔ no hɔ yɛbɛba abɛgye keys no de ama wate nya abotere na mese saa bɛrima no ɛyɛ ne ba panin ne ba panin paa no no ɔse na wo papa wɔ mese ɛyi mɛ ne kunu no ɔwɔ he fa na mese adeɛ a ɛyi ɔse ne kunu no wɔ na mese me papa ɔni hɔ ɔkɔ adwuma ɔse a Hwɛ kyobo abusua bra ɛyɛ nhyira 104.5 on Facebook, YouTube ne yɛ Nhyira TV. Yɛde mfoni bi reto so. Esi Nyame kyɛ. Bɛhwɛ sɛ wobɛkae no a, berɛ a abɔfra no baeɛ sɛ yɛnyɛ DNA no na ɔdi akyire baeɛ, saa maame yi ne ho asɛm na yɛreka no sesiɛ yi. Enti sɛ mfonini no da so deɛ a, bɛhwɛ sɛ wokae no a. Na ɔbaatan a ɔno ara wo ne mma, wahwɛ wo mma ma wo mma anyini aduru sei, panyini wɔ 21 years. Mfoni no na yɛde ato so sesiɛ no. Ɛ ɛ Rebecca Money. Ma. O o maame no deɛ he? Me maame no deɛ ogyina no wabɔ ɛyi mesh no. O maame na abɔ mesh no. Deɛ da no na nka ɔne maame yi ɛbɔ atwɛdeɛ no. Ɛnyɛ nwanwa sɛ da no Big Mama ka asɛm bi faa maame yi ho sɛ ne suban ɔbaeɛ nyinaa no wahwɛ no a nanso saa adeɛ kakra bi no ɔyɛɛ ne ha no ada ne suban adi. Abusua bɛhwɛ maame yi. Wɔno ne ho asɛm na yɛreka yi. Deɛ nti ma yɛde mfoni ato so ne sɛ wɔno ara di akyire ba fie ha bi. Enti ɛyɛ yɛn efie ha mfonini ɛna yɛde ato soɔ no. Enti we boys no ka kyerɛ wɔn sɛ wɔn rekɔ na anwummerɛ wɔn bɛsan aba abɛgye safoa. Wɔn bɛsan aba aba abɛgye safoa no afiri me nua bɛrima yi hɔ nom. Ɔse me maame baa hɔ na ɔbɛma wɔn sika no, ɔbɔ hyɛɛ wɔn. Me maame sɛ ɛyɛ boy baako no sɛ adeɛ ɔbɔ hyɛɛ ɛɛ me maame bɔ hyɛɛ wɔn. Sɛ ɔmo mɛbo yɛ na ɔmo ngye kings ɔngye kings no. Otua sika. Watua sika ma wee boys no na ɔmo gu ɔka dɛm na ɔmo bae. Sɛ wɔn bɛmo ɛyɛ wɔn bɛbo yɛ na wɔn ntu yɛ mfiri fie na wɔn ngye keys no mfa ma wɔn. Ba ɔbaeɛ no a ɔhwɛɛ me m'anim na mekaa sɛ me maame no no a ɔhwɛ maa me anim hu sɛ ampa mesɛ me maame kakra nti deɛ me meka no ɛbɛyɛ nokorɛ. Nti wɔn kaa sɛ ɛnneɛ anwummerɛ wɔn bɛsa ayɛ dɛn ɛbɛsa aba fie a na mesi abɛto me papa wɔ ha sei na mesi yoo wɔn wɔn ba a ɛna ɛbɛhu. Nti anwummerɛ na wɔn frɛɛ me bla saa deɛ wɔn bɛ ɔyɛ wɔn bɛba fie hɔ nti hɔnom no wɔn amba. Nti me ara mehwɛ a deɛ ɛkɔ no deɛ ano ɛden. Wanhwɛ a da koro mewɔ hɔnom ara na wɔkɔfa wee boys ebi wɔn deɛ wɔn ahyehye Ɔno ara cocaine. ne mma. Ae wɔn ahyehye cocaine ɛnneɛ wɔn baeɛ no ebi wɔn mmisa me hwee wanhwɛ tuo peepeepee na wɔn de aku me. Nti na mede Na mirika de esii bɛdan saa no wokɔɔ police station kɔyɛ report? Ma daabi Friday no na esii. Voices no a wode ama yɛn no ɛyɛ hwan voice a? Ɛyɛ me bla voice. Ɔne Deɛ me maame. ɔne wo maame. Mm. Ɛno ɔmo ɔmo yɛ dɛn? Na wɔse me bla ntu mfiri fie hɔ anwummere no. Okay. Ɛna ntɔkwa no awɔ ɛno. Okay, abusua yɛ yɛ yɛnkɔ na ɛɛ okay afei na wɔn mu gu so a yɛrehyehyɛ na yɛ yɛbɛtie ampa ne ampa sɛ ɛyɛ maame no ɛna ɛkasa na baatan bɛtumi ayɛ saa baatan a wawa wo ma wo ne wo maame wɔ problem bi anaa? Maame ne ne nni problem sisei koraa mpo deɛ ɔse ɛɛm sɛ wanku me bla yi me bla yi na ɔmo ne me papa sɔle a ɔmo ayɛ ɔmo ayɛ kenkon sɛ kyerɛ sɛ ebia biribi ani ɛsei nti sɛ wanku me bla yi anku me papa a yɛnsere no wɔbɛku no ayi tum. Saa asɛm na ɔkaeɛ no mo mo wɔ evidence wɔ hɔ? Aane yɛwɔ recording Ɛno nso recording wɔ hɔ? Aane ɔso waku ɔmaame nti no wɔbɛku me papa so sɛ wanku no koraa yɛnsere no wɔbɛku no 2 minutes. Ok eh abusua yɛnkɔ tie maame Esi Nyamekyɛ ne ne n'ano nsɛm no kakra yɛntie kakra bi na yɛ yɛmmra sisi ara. Mmɔ deɛ a madam ma monhwɛ because ɛsɛ sɛ yɛnya saa voice no na yɛbɔ n'ano asɛm yɛ yɛwie yɛ a no yɛne wo nyinaa bɛkɔ ɛhe na mote no. Yɛte adwo so bɛsi ase. Ɛhɛn eti yɛbɛkɔ police station akɔyɛ report na polisifoɔ akɔfa no koraa ansa na yɛ koraa yɛbɛfrɛ no a yɛafrɛ because wei ɛyɛ threat ɛna ɛba no threat nsɛm sɛ yi a ɛnim maame ɛnim papa fi sɛ obi atwe sekan wɔde akum ne kunu obi atwe sekan de awɔ ne yere aku no na sɛ baatan woto wo nsono agu fi wo se bɛrima ne sɛ Mr. M. Mr. M. Saa na wasotɔ no wasotɔ ne M. Ɛdɛ etwa sɛ maame baa fie ɔyɛ da bɛn? Friday na ɔde ɛyi wifoɔ squad baa hɔ no Friday no. Time a na mo ne wifoɔ no rekasa no na wo maame ankasa na ɔyɛ dɛn na ɔka dɛn? Na me nko ara na na mewɔ fie me ne me bra ketekete bi na ɔno na ɛwɔ fie ɛna me ba yi me maame sɛ ɛnyɛ me ba no no ɔboa ɛnyɛ me ba no no na me sɛ ah ɛyɛ me maame no no. Wo maame ɔnom biribi? Pakyɛ daabi ɔnom. Ɔdidi ahaban mu? Mhm. Ɔnom nsa? Mhm ɔnom nsa. Ba ɛba ne sɛ dan deɛ a obetumi ayi wo ama sisɛ because of agyapadeɛ nti no. Me ba yɛ yɛ yɛnkɔ tie n'ano asɛm no mmra sisi ara. Wɔn na bɛbrɛ, yɛnyɛ wɔn biara o, yɛnyɛ wɔn biara. Ɔbaatan nyɛ saa, wonyɛ ɔbaatan ma. Wo mma nyɛ, wagya wagua. Papa nna ɛhwɛ ne mma. Maa blɛ kɔ sukuu thousand something, wo tua bi ma no. Ɛso maa blɛ kɔ, wonyɛ hwee ma yɛ, wonyɛ hwee ma yɛ, wabɔ yɛ aborɔ paa wo, wonyɛ hwee ma yɛ. Oh, jai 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 ma jai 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 na deɛ ɔyɛ na nyɛ ah. Na wonim na akɔfaa no. Nhyira FM. Wo maame deɛ wo so waku maame nti ayɛ mmɔ ne din mmɔ ne ma ne nda wae. Bia me me so maame deɛ wo so waku na wie nti ayɛ ma ne nda wae. Nhyira FM. Maa daakye ho bɛkyerɛ paa o. Eti dada twe sika akɔ maame sɛ ɔku nana. Dada ɔmaame ɔno ana ewu o. Obi antwe sika akɔ so na ɔso waku maame. Abusua, o maame na na ɛkasa yi. Bɛma yi ɔte wodeɛ no no. Me bra panyin. Bɛma, wo te sɛ? Wo na na wo kasa yi. Esi Nyame kyɛ wo deɛ no no. Wogye di sɛ wo maame a ɔwoo wo no no? Ɛdeɛn nti na na wo ne no redi anobaaba yi sɛi? Dɛn na na asi? Sɛ sane sɛ deɛ wɔyɛ no a ɛnyɛ no a meka kyerɛ no no, ɛno ne ho problem no. Na baabi a ɔne me nya problem yɛ me nuabaa no, deɛ na ɔde yɛ no no, mhm. ɛhɔ na ɔhyɛ aseɛ ne me nya problem. Mom yɛ akora wo so wayɛ ho sɛ ɔpɛ n'asɛm. Ɔwɔ ne nyinsɛn seesei, wadi n'ani saa na Nyankopɔn yɛ adom watumi awo. Ɔnyinsɛn yɛn nyinaa na ɔdi n'ani. Ɔdi n'ani, mom yi ɔtumi ɔtumi di n'ani ama ɔkɔtena abɔnten wɔ sum se ma ɛnyɛ hwee ɛyɛ den a wakɔfa aba awie woyɛ den ayɛ mistake. Sɛ no ɔdi n'ani sɛ sɛ woka sɛ obi di obi ani a ɔdi n'ani sɛ sɛn. Sɛ ɔse ɔyɛ akora bɔne na wakɔfa saa nti hwɛ na ɔfa nsi ne fie ha ɔmfa mfiri ne fie ha nkɔ. Na saa time no me ba koraa na me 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 mepɛ sɛ me dɔ abaatan bi nom suban bi ɛ ɛ sɛ deɛ nkɔdaa yi yɛbɛkɔ esi nyame kyɛ hɔ ebi a na deɛ mo ka yi mo boa ebi a na mo twa ntoro ato maame no so wo deɛ nya aboterɛ time a wonya nfa nyinsɛn no wonya nkɔ nyinsɛn yɛ no na wo maame de mmarima no bɛ fie hɔ. Ah, na ɔde mu ba. Na sɛ neɛ deɛ wo maame yɛ na wosua yɛ a wode kɔ wo yɛ yi. Ah, nti meka kyerɛ no sɛ dɛn na ogyina abɔnten besia so na ɔne n'adamfo bi sɛ adeɛ a ɔbaa no wagu anim ase sɛ ɔyɛ akora bɔne na meka kyerɛ sɛ ma sista wei mepa wakyɛw mesrɛ wo anidie kwan so mɛnka sɛ mesɛ mmɛyɛ meyɛ akora bɔne ɛsɛ akora bɛsua biribi afiri hɔ a na ɔsua fi ne ni hɔ ana ne se wo mansua mfiri me se wo mesua firi me ni hɔ no nti ma mɛmfa blame ne ma me because wama me 15 million sɛ mefa nkɔyɛ meto adeɛ na apɛ sɛ 15 million mefa nkɔyɛ akora no kora bɔ birim kafra Memfa nkɔyɛ dɛ, mekaa sɛ mekɔtɔ phone nti ɛndeɛ saa deɛ Tobo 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 fa me tobo sika ma me. Wo maame maa wo 1500 sɛ fa kɔyɛ dɛn? Sɛ ɛɛ sɛ memfa nkɔyɛ me to. Fa kɔyɛ wo to. Ɛɛ nti me to no mede yɛ no memfa ɛɛ memfa mpɛ hwan? Nti ɛna meka kyerɛ no sɛ sister nti ma sister Ah dabi dabi me me ba me ba eh, big mama me me mo akɔ aba. Eh, n'apom te sɛn? Nyame adom. Ɛnɛ woasesɛm koraa. Wadi baabiara. Na asɛm no a ɛforo yɛn no, asɛm no ano anya. Woyɛ baatan. Sɛ baatan ma ne ba sika sɛ mapagya 1500 ama wo sɛ fa kɔyɛ wo to. Woate bi mpɛ nyinsɛm pɛn? Ah, ɔhemaa meda ase. Ahu sɛ da no mekaa sista no asɛm. Ne su kyerɛ sɛ ɔnni suban. Na ɔbaatan biara deɛ wobɛyɛ sɛdeɛ akwadaa no ka no, deɛ wobɛyɛ na nkwadaa no feel sɛ ɛyɛ normal. Okay. So aho, mhm. sɛ wo ne wo ba te fie, de biara na woka maame wei ho asɛm, na wodi wodi maame wei atam, ɔbɛfa bi. Okay. Saa na ɛteɛ. Na wotumi ma 1005 sɛ wo ba mfa nkɔyɛ wo to. Na kyɛ sɛ wo ba no mmɔ adwaman na ɔmfa sika mmerɛ fie na monni. Ahosuo mfa nyɛ ne to ne mmarima mpɛ no. Saa berɛ na wonya nyinsɛn yɛ? Mm, na menya nyinsɛn. Menyaa 12 years. Ɔka kyerɛ me sɛ mente no, eh, mente me ho. Ɔno ɔnyaa 12 years na ɔno ɔtee no. Mma mma mente me ho. Nyaa 12 years. Maame, ɔsɛ sɛ wɔda mu. Hɛ! Mm. Baatan a wo ne wo mma te a wobɛkyerɛ wɔn mo kwan pa sɛ wɔn mfa so no. Na wo ba akɔ akɔ nyem ne sɛ wɔne ɛna na n'ani abere a na ɔde te ano. Mm. Ɛna wo kora da saa da no na na ɛwɔ sɛ woka deɛ wo maame ayɛ. Saa da no na ɛwɔ sɛ woka deɛ wo maame starte yɛɛyɛ. Na kyerɛ sɛ ɔno ara na akyerɛ wo deɛ yɛ. Ah, ah, hmm. Evangelist, me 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 wakɔ aba. Menim sɛdeɛ wo fili ɛwɔ wo mu deɛ. Ah, Nana Ahema. Ɛgya. Asɛm a ayi abaayaa no ɛka no, Nana Ahema menye nni. Saa ho. Mhm. Ɛdɛ dodo. Asɛm no ɛfiri nsuo ase nso futuro wɔ ho. Baabi a voice no nso ɛ, deɛ yɛtie no. Voice no a metie no koraa no meda wo to. Saa. Because asɛ aberanteɛ no ɔte ha no n'ano wɔ soro kyɛn wo maame. Nti meda wo to. Because deɛ asi sesei no wahu. Ah. Sɛ te saa deɛ a menye nni. Wonye nni. Nti gye sɛ yɛ nyinaa yɛnye nni kɔsi sɛ yɛbɛnya esi nyame kyɛ. Na 1005 no ɔde maa wo no. Wɔde ma wo sɛ fa kɔkɔ yɛ wo to no, hwan na wobɔɔ no amaneɛ? Panyin bɛn na wobɔɔ no amaneɛ? Wamfa sika no anhyɛ me nsam o. Ɔyɛɛ dɛn? Like ɔyɛ wɔn yɛ no Towa junction nti ɔkaa sɛ nka ɔne me nyinaa bɛkɔ. Wɔn yɛ tow no bi wɔ hɔ? Aha wɔn yɛ no sɛn? Towa junction. Me mankɔ hɔ nom nti me nhyɛ dɛ nnim the way. Nti ɔno ankasa mu wayɛ si nyame kyɛ ayɛ ne to? Ɔho ɔnyɛɛ ɔso ɔwo wie a. Deɛ wɔbɛwo no last yi. Sɛ ɔnyem nti wɔde wɔba bɛwo no last. Ɔwo wia no akɔyɛ ne to no. Okay. Nti sɛ ɛsi ɔkaa saa asɛm no kyerɛ wo mepɛ sɛ mehu sɛ wobɔ obi amaneɛ yɛ wanka nkyerɛ obiara. Mambɔ obiara amaneɛ. Sɛ mea menim sɛ ɛnyɛ adeɛ a menim saa no ma no mɛyɛ. Nti me mefa no ma me mambɔ obiara amaneɛ. Na nka mempɛ sɛ mɛkɔ wo nyinsɛn bere no ba wo nkɔmmɔ no yɛse ɛ ɛ ɛ pono bi safoa sɛ safoa bi so asɛm bi safoa bi asɛm bi pono. Sɛdeɛ woreka nsɛm no firi hɔnom de ba no, saa time no a na wo ne mmarima no a wobɔɔbɔɔ wɔn din yi a yɛfrɛɛ wɔn nyinaa baeɛ no, berɛ bɛn na na wonya kwan kɔ saa mmarima no hɔ ne wɔn kɔkɔnante? Ɛndeɛ anwummerɛ. Na wokɔda, wotumi kɔda bi hɔ ma adeɛ kye? Me ma me menda ma adeɛ nkye. Okay, na sɛ wokɔ ɛpa hyew. Ɛno no yɛfrɛ no errand. Sɛ sɛ ɛnɛ madi w'adeɛ. Mm, yɛfrɛ no kɔsan. Kɔsan. Mm-hmm. Sɛ wokɔ a na wasan. Wokɔ a na wasan. Okay. Asɛm a yɛreka yi yɛ aniberesɛm na yɛbɛsan akɔ ne akɔtie voice no biom. Deɛ nti ma yɛbɔ voice no nyinaa ne sɛ yɛpɛ sɛ yɛhunu mu sɛ ampa ne ampa maame yi wɔno na ɛkaeɛ anaa ansa koraa na masan aba ɛyɛ Samuel Yeboah hɔ. Ɛno nti yɛnkɔ ne yɛnkɔtie maame no ano asɛm no bi na yɛmmra. Wotumi nku no. Na ɔma ɔ nti waku maame a wobɛtumi aku wotumi waku maame a wotumi nku obiara o mese sɛ waku maame a wotumi nku obiara o mese waku maame a waku maame a dada ɔnyɛ ɔmaame o sɛ waku maame a dada ɔnyɛ ɔmaame. Dada wɔ yi. Na sɛ kaa so ma o so ha oyɛ mini mi nua o so ha yɛ adwen ka bɛ so bɛ bɔ mi akɔ. Nka bɛ so mini mi nua o ha yɛ adwen o bɛ so mini mi nua o ha yɛ adwen. Mese mini mi nua. Bɛpɛ dan no so ɛ ɛnna ɛnfa ho pɛ fa katapila kɔ ebedwi yablaw ma sisi a yablaw why yablaw. Mese ah kɔfa ne bra ɔdɛ kɔka kyerɛ no ɔbaa sɛ ɔna ɔbɛte ase ɔdɛ kɔka kyerɛ no ɔna ɔbɛte ase. Me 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 deɛ me nfa ho me nyɛ bɔne bia me nyɛ bɔne bia. Ɛnyɛ hɔ me nyɛ bɔne tia no. Baabi a nsɛm no kɔ no sa same wo deɛ w'ani afi kakra asase no a yɛka ho asɛm baabi a mote yi wo maame ne tɔɔye na ɔno asi ne dan na mote mu anaa kyerɛ mu. Ɔne me papa na ɛkɔtɔ asase na just by sɛ me maame sika no dɔɔso sɛ me papa. Okay okay. Ɛno na ma no yɛ saa na ɛdan no a yɛdi kan bɛtena no mpapa de kan si one room ɔno ana si saa time osi so na ɔyɛ construction ɛyi nti no ɔno ana ɛhyehyɛ dan no one room nti ansa na yɛbɛyɛ mpanimfoɔ a wɔn tena ase dwene sɛ ɛɛ ɛwɔ sɛ wɔn si two rooms kan na nkwadaa no ayɛ den adɔɔso okay ɛna mpapa twa blocks ɛna ɛɛ ɔkɔ maame kɔfa ɛɛ mason yi. ɛna wɔn bɛtu foundation na yɛyɛ dɛ mo de si yɛde si okay sɛ mo haw paa ne sɛn yɛ haw ne sɛ ɛfiri sɛ maame ne papa gyaeɛ no ɔba biara ɔse papa no sese na mo ma no mu ade na mobɛtu wɔn ɛna wei se mo nsɛm basaa te na ɔde ɔde ayakayaka deɛ no mɔmi nso wobɛgya yi sɛ ɔma nuaba no wo 2 weeks ɔtoto doors no mu na me nuaba no kɔdwane ne ban wɔ dan baako na deɛ gate dan no ɛna papa di ka si tie si tu nso wie na ɛkɔtena mu ɔkɔ ɔkɔtoto doors no mu bɔkɔɔ me nuabaa nso fii sɛ dan no da hɔ ɛna ɔkɔe mekɔ adwuma mebae mebe na nsuo atɔ abɔ bɛyɛ 11 mebɛɛ fie adan a maame atoto dan de kings no kɔ anadwo 11 na akora yɛawo 2 weeks ɔda so da ne nsa so atoma gu ne nsa so. Nyabotrɛ. Esi nyame kyɛ mema wakɔ aba mema waha ba nhyira 104.5. Na ma ma ma. Sɛn. Hello. Saa akwadaa no ka kyerɛ sɛ mepakyɛ o. Nyabotrɛ wadaroma mese wo ho te sɛn. Ne nɔma wɔ ha. Wo ho te sɛn. Hello. Mese wo ho te sɛn. Mepakyɛ me ho yɛ akwadaa no ɔyɛ fo ɔnka no kura ɔto ɔno no. Na menya kora nkasa ɛ medɔfo nyabotrɛ. Nyame bɛ tua ne ka paa. Sɛ wo papa na esii dan no anaasɛ me na mede me sika yɛ a Nyankopɔn ne wo bɛdi papapapa wo. Nyankopɔn ne wo bɛdi paa Nyame hata su sɛ Me na mafrɛ woɔ nti mesrɛ wo to wo bo na me ne wo nkasa wadaroma. Wo toɔ me me na metɔ amo bra wo sukuu mu metɔ mo bra wo sukuu mu bus kɔ sɛ me na me papa kɔ so wo bɛ brɛ pa wo Nyame bɛ tua ho ka wo sɛ ntorɔ na wo twa paa de Nyame ne wo ni wɔ. Wawie. Metie. Esi mpakyɛw metumi kasa? Ah, wotumi kasa. Nansa ne nnɛ Efiada, ɛyɛ dɛn na wode Wifoɔ yi a wɔnom te okada mu kɔɔ wo babaa yi so sɛ wɔnom kɔ boro no na wɔntu mfiri fie hɔ? Deɛn na asie? Maame pakyɛ o, wahu sɛ ɛdan no pakyɛ ɔda hɔ ma yɛ yɛ yɛfiri Accra na yɛba no ɛna baabi a nkwadaa no bɛda na ayɛ den nti papa no yɛ sɛ meyɛ sɛ mede masini ba ne papa no se ɔpa me kyɛw ara na ɔde ɔno abɛsi dan na mese daabi woka sɛ wobɛsi dan na wo wonyɛ mesi ɛti mekɔ sɛ mefrɛ obi koraa ɔmpɛ sɛ mɛyɛ ɛna ɔde ɔsi one room no one room kɔ meyɛ sɛ mmabu agu na dan no atea ɛna wo me ba boy a woka sɛ woka sɛ ma wode emu dan no ngu na mea mɛkyerɛ ɛdan no mɛtra sɛ mo n'asɛm so yi afei deɛ a wosi wo ba bɛyɛ dan na wɔtɔ no mese kwaku ɛneɛ matɔ ta taxi no kɔ agu sɛ meka sɛ ɛti saa na dan na so so wobɛtɔ no mɛnya taxi Esi, Wadaromo, mɛma wo kwan ama woakyerɛ deɛ wokyerɛ yi nyinaa mu, nanso mebisa sɛ, Woabɔ paa afa Wifoɔ mmarimaa bi ama fiadan wɔn akɔ wo babaa yi so wɔ fie hɔ? Akwadaa no gyimi a ɔgyimi no ɔse ɛɛ efie no sɛ sɛ ɔno ɔyɛ ne ho te sɛ ɔte no ɔna osi maa me na me sɛ ɔno na osi wɔyi me kii nyina fi me baage mu mekɔdwe nsa bɔ yi me kii na fi baage mu ɛdan me ma yɛ ma to type me ba bɛda mu no wagye dan ɔno ne deɛ ɔbɛyɛ no wagya ato hɔ na ɔmɛ deɛ wabɛgye masɛ gratis ato type mu ɛna me sɛ sɛ ɔno no ba bɛyɛ sɛ ɔno ɔde sika yɛ deɛ a ɛna wagye me me kii deɛ a, ɛnde me nso mekɔfa saa nkurɔfoɔ no aba bɛgye me kii de ama me. Kaka na ɔne ne papa no bɛbɔ me. Ɛti me ni boafoɔ, Ma, nti sɛ maame, ɔne ɛyɛ, ne papa na di m'ani mmuaeɛ deɛ a na a. mepɛ ano no, mesrɛ wo, nya aboterɛ ma me paa, mewɔ berɛ ma wo. Mebisa a na woayi m'ano ne akɔ no kamakama, why, mepakyɛw? Mepakyɛ ma ɔboa deɛ ɔka nyina buni ma sɛ ɔso ɔno ne papa na sii dan no atwa paa ɛyɛ sei atɔ anwea ne adeɛ a mewɔ obiara nɔma wɔ ha magye obiara nɔma. Toobo, ma ɛ ɛ ɛ ɛ Auntie Esi, toobo na me ne wo nkasa. Woagye deɛ edi kan atom, matwerɛ. Wo se ɛyɛ ampa, woa na ade ɛyɛ Wifoɔ kɔɔ hɔ sɛ yɛnkɔ bu wo ba no na yɛnye wo safoa ma wo. Mate aseɛ. Woaka akyerɛ nkwadaa yi sɛ wobɛkum wɔn ne wɔn papa no agye wo dan, woaka ɛno nso? Mepɛ ɔsɛ ma ade kɔ meka saa nti wɔn retwa ntorɔ na mese sɛ ɔretwa ntorɔ sɛ plot no ɔno na ɔde me ba hɔ deɛ a Ɛnde me nso menim deɛ mɛyɛ. Sɛ abosom nso, wɔn ne no bɛdi. Me deɛ mekae nokorɛ deɛ ɔkaa prempren. W'adaroma, medase sɛ ɛno nso woayi m'ano. Deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa, wode mmarima ba efie a wo ne wo kunu ne nkwadaa yi te mu mu. Yɛ a nkwadaa yi nim sɛ wɔnom yɛ wo mpena anaa? Me deɛ mepaakyɛw, ɛnyɛ m'adaworo mu o, ɛnyɛ me kunu no, ɔnyɛ me ho adeɛ ma obi. Ɛnyɛ me kunu no, m'abusuafoɔ matwe no ara, ɔso ɔha. Ɔnyɛ me ho adeɛ, ɔfaa me na akwadaa no ɔkasa no, Ɔte fam a ɔwe akwa no anya 23 years ɔnyɛɛ n'adwene sɛ ɔbɛyɛ me ho ade mese ɔmfa ne baabi ntena wii no anom no nti mese ɔmfa ne baabi maka ɔse ɔnyae ɔmfa ne baabi ntena me na metumi da no mo nim sɛ deɛ sisisi me na mo se mabrɛ afi deɛ memmɛ biom ɔbɛka ne deɛ Hwan dɛdɛɛdɛ na saa wo wasave ne wo number wo wɔ ba phone so ɛfrɛ no M yɛ a berɛ a na wonya ne barima yi ɛ wontu mfiri ne nkyɛn no na M no ba bɛsra wo fie hɔ no. Waboa papa bi anu ɔba fie akwa no sɛ mese nyame bɛtua ne ho ka waboa Sɛ papa bi aba fie hɔ deɛ a, ɛne Nyame ni akwadaa no ni. Se M no M ɔse na wo phone so wa save obi number sɛ M yɛ a nipa no ba fie hɔ nom a wɔba bɛɛma ɛɛ baabi a wo ne wo kunu yi teɛ yi ɛhɔ na no wɔba ɛho Ma asɛm te mepa sɛn kyɛ nyɛ ɛna me kunu no mebisa. o. Ma mepa kyɛ nyɛ me kunu no ɔnyɛ me ho adeɛ ma obi o ɛmfa na waba mu o. Wii Ɔnyɛ no ɔno wo mese ho adeɛ nso mempɛ sɛ wo ne no awo ɔse ma mu ɔnyae nsia mese anaa. ɔmfa ne baabi kyɛ bɛɛma deɛ ɛnyɛ me kunu no bio. So ɔnyɛ wo ho adeɛ nso wo ne no awo nsia. Ah na sɛ da ma wada room o. Me ne no awo nsia me maame awu na ɔte da wankɔ yie da wankɔ m'abusuafoɔ nyina ɔmo ba o ɔmo ba yɛbɛba ha o me ɔso ɔnkɔ ɔba ɔne ne maame wu da me maame abɛse kɔ ne kurom akɔ yɛ ayie na sɛ me maame awu no wankɔ na ɔte da wankɔ se paa wade wo nkɔ deɛ a wonya bɛma bɛpɛ sɛ me ne wo bɔ bra ei na wɔde yɛ force me na ntumi da mo se ɛmoa me mabrɛ sisi apra me nsa mɛbrɛ ɔha bim ɛnyɛ force o. Adɛn na wopɛ sɛ wotu nkwadaa yi fi fie hɔ? Wɔyɛ wo mma. Sɛ mpo dan no yɛ wo ara wo dan a wode wo bɔtɔm sika asi a, w'asene mu mma, w'awodeɛ mu mma nie. Adɛn na wopɛ wɔn? Nkwadaa no deɛ, nkwadaa no deɛ, ɛnyɛ bɛrima nti na mesii dan no o. Meka kyerɛɛ bɛrima no prɛko, ɛnyɛ ɔno nti na mesii dan no. Nkwadaa no nti na mebrɛ sii dan no. Enti me mma no nti, meyɛ m'adwene sɛ pepa no, ɔhene no, me din na ɛda so, ɛna ɔhene de maa me, pepa no ɔde maa me. Manhwɛ no yie ma pepa no sɛee, nti meka kyerɛɛ ɔhene no sɛ ɔbɛyɛ ama me. Ɛnkɔ na kɔ akɔ aka kyerɛ sɛ wɔhwɛ no ayɛ pɛpɛɛpɛ ama no na me me bɛtu abrada no anya wo de. Na mepakyɛ wo, ɛdan no, sɛdeɛ woka nkrataa ho asɛm yi, ɛdan no, asase no, hwan na ɛkɔtɔɔyɛ? Wo kunu no, mmoa biara nni dan a woasɛe mu. M'adamfo bi na ɔka kyerɛɛ me sɛ ɔbɛboa no, meka kyerɛɛ no kwan papa. Wo akwadaa yi koraa, wo, wo, obi dan, wo, me, me dan, wagye abɔ so, wo saa tam na wosua. Mekɔtɔ plot koraa na wonnyina hɔ bi. Wo nso wagye asɛm no agyina mu te sɛ wotɔ na atɔ plot no maa me. Ɛna woakɔtɔ plot. Enti dan a yɛka ho asɛm yi yɛ hwan dea? Ɛ, Maame Asi, ɛdan wei na ɛyɛ hwan dea? Ɛdan yi a sesei ɛho aba asɛm yi, ɛyɛ hwan dea? Ɛna me, mpakyɛ w'adamfo mu o, ɛna meka sɛ m'adamfo bi na ɛboaa me. Meka kyerɛɛ no sɛ mepɛ asase atɔ. Ɛna ɔse menya ahokyerɛ na onya da ho dwo a, ɔbɛfrɛ me. Enti metwɛn no, ɔbisa sɛ plot no manya bi. Mepakyɛ ɔse. Yɛ o, w'adama. Ɛna m'adamfo no bisa me sɛ manya plot no bi. Mese m'anom nkwa, ka menka kyerɛ sesa no ma, sɛ menkɔyɛ, menim sɛ saa na ɔbɛyɛ a, ka memmɔ mmom nyɛ baabi kɔ mfa mu ti nto. Firi sɛ obi na ayɛ me papayɛ o. Nyame na afa nipa no so na waboa me na moma nya baabi de mo ti ato. Na moma nya baabi de mo ti ato, mo bɔ kyɛm sɛ mo na mo fi fie no abrɛ nya plot no. Anyɛ nkɔsasa na modi no. Meba o, mepakyɛ o, enti bɛɛma yi, wo, wo, bɛɛma yi aso wanyɛ wo ho adeɛ, wankɔ w'ayie ne adeɛ yi, wa, wa, ne kaprɛ ni dan a ɛwɔ hɔ no mu, wammoa wo koraa? Da, ma, mepa kyɛ sɛ, saa dan no a ɛteaɛ no, ɛno ne akɔyɛ sɛ ne yɛnni baabi ntena, ne yɛte Sapɛtem. Ɛti ɔno, me meyɛɛ sɛ meba bɛsi, ma mesi fa bɛsi, ɔse ɔda ho ɔde bɛsi, ɛno koraa dan no kyɛɛ sɛ meyɛɛ sɛ mebɛbu agu. Na wo, wode w'ahoɔden abɔ, wode w'ahoɔden abɔ, wɔma no da mu. Wobu dan no gu yɛ. Matua m'abɔ so, ɛna ɔne wɔn ada mu. Ɛna modi nsɛmfo kyerɛ me. Ɛyɛ right sɛ moyɛ saa de no kyerɛ me. Nti mepa kyɛw, ɛdɛn na woma no ɔmo yɛ a woka sɛ ɛyɛ nsɛmfo yi? Bɛsi ɛbɛhwɛ sɛ mesi nya obi nneɛma a, mɛte wo nneɛma bebree a mesi wo ti. Na mabrɛ aboaboa sika no ano makɔtwa nkyɛnse ankasa nkakra saa ara na magye na mede abɔ dan so. Ɛnti na mepɛ ne kora no. Ti, mepa kyɛw Mede ntɔ mese, nkyɛnse na obiara nɔma wo wɔ ha. mma yi deɛn na ɔmo yɛ a woka no sɛ ɛyɛ nsɛmfo no? Bɛka kyerɛ sɛ, Ɛyɛ samfo na nkwadaa no wɔn di no. Adeɛ na wɔn Mese ayɛ. ɛyɛ na ɛyɛ me ya sɛ me brɛ na menya sika no, sika ngu fam o. Wokɔ sɛ obi ne ma 1 million koraa na 1.5 berɛ a wobɛbrɛ ansa nipa no atua wo ka no, nneɛma a ɔbɛyi agu hɔ no bebrebe no ansa na aboaboa no de ayɛ dan no. Enti Wate? nsamfo no a nkwadaa no redie no, mepɛ sɛ wokyerɛ mu. Ebia me ba esi ɛɛ, me ba Rebecca, wayɛ wei, me ba bɛrima no ayɛ wei, Ɛhɛn, ɛno nti wɔn koraa na wɔn mempɛ di sɛ m'asɛm. wɔbɛtena fie hɔ. Na anka Da mahunu no nea wopɛ sɛ akwadaa wokyerɛ. ma, ma, akwadaa yi ne ɔnim sɛ mepɛ o. Mepɛ me ba wɔ daa fie hɔ. Ɛbɛyɛ 3 weeks kɔ me mma fie hɔ o. Ɛkɔ bosome kɔ. Kyerɛ sɛ deɛ wɔyɛ no, ayɛ na wɔn nti na meba fie hɔ. Nti wɔyɛ saa no, ayɛ na m'ani nka. Wahu? M'ani nka nti yɛ me mma fie hɔ. Deɛ nkwadaa Meba, no yɛ Esi, nti. wo deɛ meba. Gyina so ma me kakra bi, meba. Ɛɛ, abusua, me mma w'akwaaba mmra Adom TV. Ɛnnɛ nso yɛ da foforɔ a Nyankopɔn wahyehyɛ na ɔde ama me ne wo mmienu. Ɔsane abosome yi ne da ɛtɔ so dunwɔtwe wɔ afe 2025 mu ne nnɛ da yi. Dwumadie a wabɛto sɛ yɛredie yi yɛ ɔbra dwumadie na yɛredie no. Dɔnhwere baako mu nkɔmmɔ na yɛgu so redi a wode aba abɛto yɛn yi. Na ɛnnɛ abaayewa bi a ɔno ara ne maame sɔɔ ne nsa de no baa fie ha sɛ mobɛkae a, abaayewa no de Rebecca Money, ɔmaame deɛ si Nyamekyɛ. Abaayewa yi ho Ɛna ɔbra dwumadie yɛ DNA no mako mako nan sɛ mo bɛkae a yɛsan mmarima nan nyi nyinaa lie wɔ ha yɛyɛ try and error yɛ yɛkɔyɛ wei yɛsɛ nyɛ ɔnoa ne akɔyɛ wei yɛsɛ nyɛ ɔnoa ɛna afei deɛ Nyankopɔn adom yɛhunu abɔfra ne papa yɛwɔ ha anɔpa yi a akɔdaa yi kura ne bɛ yi waba yɛ deɛ na nka yɛnim sɛ bi a ba no ho nsɛm nkaeɛ bi na ɛntwa yie na waba nanso ɔbaayɛ no nkɔmmɔ no adane koraa n'asɛm nyinaa ne sɛ ɔnoa ne maame asi Nyame kyɛ yɛ a wɔdii n'akyi ne no baa fidua yi mu hanom sei ma yɛbɛyɛ nhwehwɛmu no, maame no ne no te adowa nwoma so a ɛnyɛ asɛm ketewa. Ɛnyɛ ɔno nko, wɔne onuanom nnum a ɛka ne ho ma wɔyɛ nsia. Maame no asɛm, ɛɛ, Rebecca asɛm a wɔka nyinaa ne sɛ, deɛ ɛdi kan, maame no maa no 1,500 sɛ, woanya 12 years, kɔyɛ wo to. Ɛtoɔ no ba mu dikadikadika saa no a, woanya barima ama no asew pɛ. Saa berɛ no, na akwadaa yi koraa wɔnya nyemeɛ. Ɛtɔ so mmienu, wɔn wɔ fie hɔ koraa no, efie a wɔne ɔpapa nyinaa te mu no, otumi de barima foforɔ ba, barima no asave bi di M, akwadaa no se M stands for master, ɛne adeɛ nyɛ asɛm ketewa. Fie ada yi a, wakɔbɔ paa de wifoɔ, okada mmienu, mma, yanka yɛkɔ boro akwadaa yi, na wɔnom kɔ fie hɔnom na agya akwadaa yi kyerɛkyerɛ n'asɛm sɛ, nyɛ hɔhoɔ o, me ara me maame no no. Na ɔse wɔsuro nti, wadwane abɛtoa yɛn. Yɛgu so redi nkɔmmɔ no a, yɛanya Esi Nyamekyɛ wɔ ahoma no so. Me din de Ɔhemaa Bene. Watena ase na yɛntie nkɔmmɔ no mu. Eh, Maame Esi. Bɛrima ko a mede no aba a, wobɛkyerɛ bɛrima ko no. Woankyerɛ bɛrima ko no na moahu. Esi. Maame Esi. Hello, ma. Bɛrima ko a ɔde ɔyɛɛ no, so wanka ho, wanka bɛrima ko no a, bɛrima ko no, ɔne no bɛdi paa. Bɛrima bɛn na ɛba a ɔbɛgye remote change remote ma ɔfa ɔbɛyi charger charge ne phone. Esi. Wotwa ntorɔ to obi so nipa akɔn dɔ ɔpɛ no sɛ ɔbɛyɛ wo. Esi. Ma. Ah. Hello. Waso wɔ ha. Ma me tie paa. Yo. Gyina so, Tɔme, yɛmmɔ. Mepɛ sɛ wotie w'ankasa w'ano asɛm a wo ne wo ba Samuel Yeboah mudi abaabayɛ wɔ fon so. Tie nsɛm a ɔbaatan wo deɛ woka kyerɛ ɔba no. Gye komm na wo deɛ tie kakra. Ma, Abusua, ansa na yɛnkɔ ma, tie mepa eh, kyɛw, Maame meka Esi kyerɛ ne wɔn ne bɛ akwa no mepɛ nkɔmmɔdie ne no. din Yɛntie atie. kakra bi mmra. Saa kwaku no koraa deɛ mepɛ ne din atie. Wɔn na bɛbrɛ. Yɛnyɛ wɔn bɔne biara o. Yɛnyɛ wɔn bɔne biara. Ɔbaatan nyɛ saa. Wonyɛ ɔbaatan ma. Wo mma nyɛ wagya wagua. Papa nna ɛhwɛ ne mma. Mabrɛ kɔ sukuu thousand something wo tua bi ma no. Ɛso mabrɛ kɔ. Wonyɛ hwee ma yɛ. Wonyɛ hwee ma yɛ. Wabɔ yɛ aborɔ paa wo. Wonyɛ hwee ma yɛ. Oh gyae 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 ma gyae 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 na deɛ ɔyɛ na nyɛ. Ah. Na wonim na akɔfaa no. Wo maame deɛ wo so waku maame nti ayɛ mmɔ ne din mmɔ ne ma ne nda wotumi nku no. Maame Asi. Memfa ne nnɛ, memfa nnɛ mfa kyena. Ada ayɛ force, ayɛ force sɛ kyenkyen me wɔ papa no anaa? Ayɛ force, ayɛ force, me na mede me twɛ, ɛyɛ wo twɛ anaa? Ayɛ force. Adwoada wate. Ayɛ mo ya na ayɛ mo ya saa, adan, adan mɛma mo ho ntɔ me wate na ɛnyɛ force. Awɔ no yɛ force. Maame Asi, nti nkwadaa yi a wɔn wɔ ha ɛyɛ waa wo mma, waa na wokyim wɔn wo wɔn? Ayɛ force. Esi. Abusuafo nipa bɛrima no ma yɛ me wɔn de wɔn afa na ɔso wɔn wɔn atwene saa wɔn ma na wɔn nso wɔn mpere koraa wobɛtumi kwaku wo na wɔtumi. Meba kyɛ wo nti sɛ wo ne bɛrima tena esi tobo nya aboterɛ ma wakoma mmra fam wo ne bɛrima tena wo ne na wo nsia na yɛtwe naa sɛ wɔma yɛn ho adeɛ ne wɔn mma a ɛno kyerɛ sɛ san kɔfa bɛrima foforɔ wo mma nketewa wɔ 7 years san fa bɛrima foforɔ na ne ne nyinsɛn foforɔ. Ma mafa mafa ne kyɛ nyɛ me kyɛ ne kyɛ dɛ nyɛ me kyɛ mafa ada yɛ force. Ana me ba no bɛtumi ama me nkonto ɔna ɔha me ɔna ɔtɔ aduane ma me di. Eti esi e. Ɔna ɔtɔ aduane ɔna ɔma me sika. Esi. Ma. Esi. Ɔna wada mo ma me ti ɔtumi nhyɛ me. Me ba no ɔnyɛ na ɔma me sika tɔ aduane ɔkɔ ne mɛsi adwuma no ɔma me sika pa ntɔ aduane wɔ ha. So ɔtumi nhyɛ me. Papa no ɔna ɔma me sika tɔ aduane. Ɛnyɛ ɛnyɛ ne ba ne me na ɔna ɔwɔ me ma ma nkonto sɛ ma ma ɔwɔ ne mu ana yɛ fɔ. Pakyɛw tie me, tie deɛ mereka kyerɛ wo yi, Wadaroma. Me nka. Me asi. Tie deɛ me ne wo reka yi. Deɛ edi kan, woagye atom wɔ mframa mu sɛ woatrɛten wo mma no ne wo kunu sɛ wobɛkum wɔn. Wose ɛno deɛ nokorɛ, wokae, ɛno yɛ baako. Deɛ ɛtɔ so mmienu, woagye atom sɛ wo ara na wokɔbɔɔ paa faa Wiifoɔ sɛ kɔm nkɔboro nkwadaa yi na wɔnom nye safoa no mma wo. Yɛpɛ sɛ asɛm wei yɛka ma ɛtuo twa. Wo kuada, bɔ mmɔden pɛ wo nso w'adansefoɔ fa wɔnom ka ho na bra fie ha na yɛnka asɛm no. Anyɛ saa a, yɛregyae. Deɛ woaka yi mmom deɛ, yɛbɛyɛ police report, yɛbɛyɛ police eh, yɛbɛyɛ case sɛ woatrɛten wo mma. Abufuo nnim ne wura. Ebia na wo bo afu na woakɔyɛ deɛ ɛnni sɛ woyɛ. Na mmom yɛrepɔte wie a, bɔ mmɔden na bra na asɛm no yɛnka na yɛmfa yie nto ayie. Wo se ne sɛn? Ma, ma, bɛrima no deɛ, mese nyɛ na ɔsi fie no. Bɛrima na wadeɛ, bɛrima me na mede, me na mede, mede no maa woɔ. Wada ama nkwadaa no. Bɛrima, mese bɛrima no mepɛ nnɛ, amfa ne kyɛ, menyɛ bɔne, Nyankopɔn kora ka kyerɛ me sɛ menyɛ bɔne o. Efie me ara na mesiiɛ, obi na ɛboa me nya plot no. Se bɛrima no asɛm nyɛ m'asɛm. Wo mma yi a wobɔɔ paa sɛ nka wifoɔ nkɔboro wɔnom, woatrɛten wɔn mu no, ɛhɔ na megyina. Wagye me key, ɛnti na mekɔɔ hɔ. Wagye me key, wagye me key, sisa dɔ na ɛdan no ɔna ɔsiiɛ. Ɛna mekeka ɔne ne papa no bɛbo me. Wo ba no no, enti wɔwɔ right biara sɛ dan a wɔasie deɛ wɔwɔ mu kyɛfa, ɛsɛ sɛ wɔtena mu. Mepa kyɛw se. Wo ba no no, w'asene mu ba, w'awodeɛ mu ba no no, wɔn nsono sini nie. Enti dan bi a wɔasie biara, wo mma no wɔ every right sɛ wɔnom tena dan no mu. Ɛna meka sɛ, Ma, me ba no, meyɛ m'adwene sɛ ɔhene ka sɛ ɔbɛyɛ pepa no ama me. Ɛti ɔbɛgye me 13 na me yɛ ɔfa kotua. Meyɛ m'adwene sɛ me ne me mma no adi Me ba, adi na ɛda yi ɛbɛyɛ. a woka ho asɛm yi, ɛnnɛ, yɛpɔn a, yɛn ankasa yɛbɛtu ka aba hɔ. Yɛbɛba abɛhwɛ, na afei yɛabisa sɛ ɛho nsɛnkaeɛ, ɛpɛ adansefoɔ wɔ ho, na Wukuada, wo ne wo kunu nyinaa moaba na yɛatena ase akasa. Wai nti, memma wonkasa bebree. Wai? Menyɛ me kunu no. Ɛna morning no maka kyerɛ no plain sɛ, sɛ plot no, sɛ ɔno na ɔde me baa deɛ a, deɛ mepɛ no mɛyɛ, maka kyerɛ no plain. Se yɛfiri ha a, yɛbɛkɔ akɔ akɔyɛ case no, na wo ara wode wo ho akɔkyerɛ apolisifoɔ. Yɛbɛba baabi a dan no wɔ no nso abɛhwɛ. Deɛ aka no, yɛbɛtoa so aka afiri hɔ. Wai? Me, me, mebu adeɛ paa o. Adeɛ, adeɛ a, Me, me ne, me ne wo awie. Baabi a wokyerɛ mu kɔ no, nyɛ hɔ na ehia me. Bɛrima a yɛde no maa wo o, wompɛ no bio, ɛhɔ no, ɛnyɛ m'asɛm a. Ɛ, ɛ, mo, mo maame, monyɛ no hwee. Ma, yɛnyɛɛ no hwee o. Yɛnyɛɛ no hwee. Mantam hɔ nyinaa, obiara nim sɛ ɛnyɛ maame hwee. Papa no a woreko ama no sesei no koraa no, ɛnyɛ wo papa no Ɛnyɛ sɛ mereko ama no o. Wo deɛ me ba, sɛ, ɛ, Ɛnyɛ me papa no no. Nyɛ wo papa no, wo Ma ɔna maame. ahwɛ me sukuu a mɛmɛdu Ah. ade sensei. Me maame sei, sɛ ɔde ne kaprɛ bɛ, tɔ, ɔka sɛ ɔde kɔ akɔyɛ taas, ɔka kyerɛ sɛ wɔde akɔtɔ taas sesei a, nti maa ɛyɛ, wo waboa yɛ bi, ɛyɛ, nsɛ wo deɛ, wode wo deɛ ɛyɛ dan bebree. Na me papa so hwɛ nkwadaa yi, ɛka ho, ma me wie sukuu yi, na mabɛsɔ no mu a yɛhwɛ yɛn nua baa a ɔwɔ afi sukuu. Ɛnsɛn koraa sɛ ɛno a yɛ, awia na ɔpɛ sɛ ɔyɛ ade nti ɔba fie, yɛnsɛ ne sika. A mesɛ ne 70 cedis ama no sɛ ɔmfa mmra fie. Ah. Sɛ ɔyɛ. Mensu, mensu, mensu. Asɛm wei yɛbɛdi akyire. Ɛnnɛ, mo hɔ no yɛ he? Ɛdwo so bɛsi ase. Ɛdwo so bɛsi ase. Mensu, mensu, mensu. Mensu no, abaatan nyɛ saa. Amammara bi ani hɔ a ɛwɔ kuro wei mu a ɛma baatan kwan sɛ Mummy, bɔ paa. mesi otumi fɛ nsuo buru me nua nyinaa sɛ mentu mfi fie. Ɔmo nso menyɛ no hwee. Me kan me kwan na anka mekɔ o, but me nuanom na me nuanom. Okay. Me nuanom nti na menkɔeɛ no. A mehwɛ sɛ mewɔ hɔ a ɔntumi nyɛ sɛdeɛ ɔyɛ no. The key na megye mangye key no afiri nsam o. Key no watoto dɔ no sɛ ɔde kɔ ne mpena na metam bag no sɛ daabi ɛyɛ it's over. Na meyi keys no firi bag no mu sɛ memfa ma no bio. Kɔkya no adɔso ɔtumi bɛtutu na ɛsoa na ɔde nam mantam hɔ obiara hu na ɔde kɔ. Yɛne mo bɛkɔ police station na moakɔbɔ mo charge yi. Amammara no nni yɛn nsam. Yɛ deɛ yɛpɛ asomdwoeɛ nanso apolisifoɔ nso pɛ asomdwoeɛ. Nti yɛbɛma mo akɔyɛ case na threat no ho no yɛahwɛ hɔ asɛm ne yɛne mo akɔ hɔ akɔhwɛ dan. Dan deɛ he na ɔsɛ yɛakye anaa? Mɔmi ne nyinaa nkyɛ nkyɛ Dan biara nkyɛ ayɛ. Wo deɛ dan straight nkyɛ a ɛnyɛ hwee. Abusua bra Adom TV bra Nhyira 104.5 eh, Adomfoɔ nya hu ɔbaa yi a yɛreka ne ho asɛm yi. Yɛn project ne picture no a wɔbaa studio hanom sei no. Na ɔbɛ last day ne koraa deɛ action kakra bi ɔyɛ wɔ ha na ano ɔden. Bra bɛhwɛ no. Aha, wɔnie. Maame a yɛne ne kasa yi, wɔno ɛna yɛde no ato soɔ no. Ɔno na yɛde no ato soɔ, deɛ wabɔ ne ti no, ɛhɛn, da no mekae paa, ɛɛ, maame aberewa yi na ɛtoo nnwom, yɛ a wɔbɔ mpaeɛ sɛ wɔne wɔbɔ mpaeɛ na wada ase nom ne adeɛ. Oni, ɛsɛ action wei koraa deɛ ketewa bi o. Wow. Wow. Evangelist, maame no ni o. Ɛfrɛ no sɛ robot woman. Ɛsɛ ya ɔdane ɔdane dane. Mahu sɛ ya abaa mi yada ne vim no. Ɔwɔ vim. Ah, action na woyɛ. Ya ya ya. Ɛda no big mama koraa kan sɛ ah ade a maame yi ɛyɛ yi na ɔbaatan deɛ wotu wo ma sɛ mi ntumi da o. Yes. Oh, esi. Saa. Esi paa. Kɔda yi nyɛ wura bɛrima a wo de no ba awadeɛ no papa no a ɔde no abɛwaa no koraa wɔn na ɛsɛ wɔkoma no. Ɔhu sɛ meka sɛ menyɛ nni unless sɛ maame no akasa. Okay. Nti maame no kasa a yɛ na mama ahu no. Na sɛbi akwadaa yɛhunu nkwadaa bi a wɔn abɔ maame soboɔ saa nanso ɛnte saa. Yeah. Aha nti sɛ obi ka n'asɛm a mentumi mfiri prɛko pɛ nye n'asɛm nyɛ dɛn ɛnni. Okay, ɛ ɛ yɛ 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 deɛ yɛntie saa deɛ na action no yɛntie maame no ne kakra na. Yɛmfiri. Abusua, bɔ mmɔden atutu mmirika. Wei, sɛ w'ani, ɛni sɛ woma obi tie na waka akyerɛ wo. Bra Nhyira 104.5 on Facebook, YouTube no ɛyɛ Nhyira TV. Yɛda mu live ɛwɔ Adom TV. Esi Nyame kyɛ, yɛbɛba wo so nnɛ. Mm, yɛnkasa bebree but yɛba a, deɛ ɛde adeɛ ɛwɔ mu no, wobɛhunu. Ɛɛ, ma menkɔ ɛyɛ nkɔmmɔ a ɛtɔ so mmienu na mente ɛno mfiri mu sisi a, na afei mɛba abadwafoɔ hɔnom na yɛabɛkasa. Action na ɛkɔ so no deɛ na ano ɛɛden. Me dɔfo, ɛte sɛn? Yo. Awia yi dɛn na ɛde wo baeɛ? Awia yi deɛ bɔkɔ, n'ano branda no yɛbaa ha. Mhm. Ɛma me kurom yɛɛ sɛ nka ɛba bɛhyia. Mhm. Ba yɛbaeɛ no, wɔn antumi amma. Wadaroma, yɛnhwɛ sɛ yɛbɛnya bɛrima no wɔ ahoma no so na memmisa no, fi sɛ asɛm wei, meka akyerɛ bɛrima no sɛ, da atwa to a yɛde ka asɛm wei nie. Ɔbaa no, sɛ wo ne ɔbaa te wɔ awadeɛ ase, na sɛ biribi nti, biribi nkɔ yie, woayɛ no bɔne o, wonyɛɛ no bɔne, na wɔse wɔregyaa awadeɛ, wɔsesa ne nneɛma akɔ a, ɛmma wɔ mu a, bɛrima w'asɛyɛdeɛ ne sɛ wobɛhwɛ mma no. Wo kunu wɔde sɛn? Mpakyɛ yɛfrɛ no Kwame Brefo. Kwame Brefo, Naano yɛfrɛ wo gyee penee sɛ wobɛba. Yɛne wo maame kasaa wɔ fon so bere tenten sɛ yɛn mframa nyinaa no, wogyee berɛ sɛ wobɛba. Deɛ nti a ama meka sɛ mframa no asɛe no ne sɛ, ɛso amma mfasoɔ, efisɛ sɛ na wonim sɛ womma a, anka yɛbɛtumi de saa berɛ no adi nkɔmmɔ foforɔ. Woagye penee sɛ wobɛba. Ɛnnɛ, woama abusua yi aba abɛtena ha. Wɔatena hanom sei ara, yɛatwɛn w'anim, atwɛn w'anim. Kwame Brefo, w'awadeɛ no mu asɛm no hia me. Wobɛwaa no biam o, wonwaa no biam o, ɛnyɛ hɔ na ehia me. Akɔdaa no hwɛ no, ɛyɛ adeɛ a ehia paa. Na sɛ ɔbaa no wonwaa no biam a, gyaa no ma abusua. Wɔde mfonin bi asɛnde yɛn. Maame, mebisaa mo sɛ, mpra dodoɔ ahe na woakɔfa wo ba no afiri awadeɛ ase? Wose wonkɔɔ bi da, meboa? Ah, menkɔɔ bi da. Mfonin bi wɔ hɔnom na sɛ MCR ayɛ ready a, yɛmfa nto so. Ɛberɛ a barima a wɔrepɛ wo anya woɔ, wo ba kenkɔn, wotumi pagya suitcase mmienu bom. Ɔsɛ wotumi pagya. Ɛna ma me ma me bisa no ma me. Womfa baako nya baako. Oba hyɛ w'akyi na watam wei na watam. Mm. Menyi mfoni no anaa? Menyi. Ee, wo kunu yi. Wɔnyɛ nipa wɔnyɛ nipa a ɔbɛtumi ako no. Wɔnyɛ. Mm. Ɛ memfa mfoni no nto so. Wɔnyɛ mɛsoro no. Ɛɛ ɛ paa. Pro pro project ɛma me. Ah, hwɛ wo ho ɛ, wobɛhu wo ho wɔ hɔ sisi a. Mebisa wo sɛ, suitcase no koraa mehwɛ ne colour no. Wotumi pagya ne mmienu nyinaa, dan yi no a moda mu no, na bɛrima yi da fam. Patwɔ hwɛ hwan nie? Ɛyɛ hwan a? Wo a. Wei yɛ berɛ bɛn na na wokɔ yi? Mepatwɔ saa tam no a ɔma meda abɔntene a mekaa sɛ ɔto me ho sɛ menyɛ ɔbaa no a ɛsiiɛ no. Wo ankasa woakɔ dodoɔ sɛn? Woafiri awadeɛ no ase mpɛn dodoɔ sɛn? Mepatwɔ saa asɛm a na mewɔ ayaresa na me baeɛ no mhm. ɛno yɛkaa baako ana mekɔɔyɛ wasan mama bɛyi. Nti mese wei yɛ brɛbɛ wei yɛ fɛs ɛkorɔ no. Mepatwɔ daabi deɛ ɛma me de ti ha yi ana me mekɔ no. Na fon bɛn na ɛda hɔ yi? Hmm? Mpakyɛ Ɔno ma ɔmo na ɛka ama yɛ yi o. Mpakyɛ mekɔɛ na bɛrima ne dea. Nti ɛhɔ na na wo da. Mepakyɛ ɔne sɛ ɔne me kɔ ɔno ne da fam na me ne akora ne da soro. Nti wei yɛ spare bed a na mo da so. Okay. Mepakyɛ mo nfa me nkɔ next one. Baako no a okura bag mmienu no mo mo nfa nto so ma me. Ɔse n'asɛm nyinaa ne sɛ ɔno ɔnyɛ ɔna egya wo na wakɔ nti wakɔ wokɔ a ɔnni biribi a ɔne wo bɛka. Nanso no yɛnka no saa wɔ baabiara na mmom maame yɛnhwɛ the next image no okay uh, wei na wakukuru mmienu no wei yɛ left and right pakyɛ wei so yɛ berɛ bɛn a mebakyɛ ne na yɛ ɛno a picture baako na kwambrefo memo akɔ aba memo ahaba nhyira 104.5 mpakyɛ megye so maame ɛna na wɔn yɛahwɛ w'anim a yɛatwɛn waa na woama yi mema di kaka sɛ memkra manya sɛ nka menkasa mempɛ sɛ Asɛm no mɛkɔ so bebree no mayɛ sɛ nkwasɛbɔ maame wabu me no mempɛ sɛ mɛkasa koraa ɛwɔ so. Kwame wada room o mpakyɛw tie o woahu sɛ ɛba no nsɛm sei a yɛka asɛm no yɛnka ma ɛnsii pɔ ɛma wonnya w'asomdwoeɛ a wɔn deɛ wɔbɛdan yɛn yɛn nso yɛnna o wɔn bɛba ara kɔsi sɛ yɛbɛnya wo sɛsɛi deɛ ɛhia me titiriw paa yɛ sɛ wɔbaa yi sɛ wo ne no nware biam a ma no nte ne ho ase Deɛ ɛtɔ so mmienu, ɔse akwadaa no, wo ba no, wonhwɛ no, ne hwɛ mu nyɛ. Mpakyɛw o, ɔse me, ɔde ma sɛ, ɔse me ba na menhwɛ no anaasɛ ɔse sɛn? Saa na mepɛ sɛ mebisa wo. Mienu, wɔse, Deɛ ɛdi kan, woaka sɛ akɔmfofie no ɔkɔhwɛɛ ne ho yadeɛ no nti wompɛ no biem. Saa na wɔbɛkaeɛ. Deɛ ɛtɔ so mienu, mo ba yi a wɔkita no no a wɔwoo no a wɔde hyia nkwanhyia yi, akwadaa no hwɛ mu nso ayɛ bisi basaa, wonhwɛ no. Maame, ewiase nokorɛ ɛyɛ baako. Kɔmfoɔ sɛm koraa deɛ ɛma ntɔm. Ne nyinaa akyi no akyi na ɔpaa ne musa dede nti papa papa no ama wo bi papa no ne papa no. Kɔmfoɔ asɛm kyerɛ ale na ɔba mo ɔmo amfla papa no. Bɛsɛ deɛ ntira ɔmo tumi si fie hɔ. Ɔsɛ ɔpapa deɛ ɛhia wadaroma. Ɔpapa na ɔgye awadeɛ no. Ɔmo na deɛ wɔn ntoma amfrɛ no. Ɔmo Ka ma nkɔmɔ me, ayɛ bisa ɔmo wo tumi yere nkɔ ma hɔ. me. Ma wo kunu bisa wo asɛm. Da. Ade nti na ɔba wamfrɛ wo wankɔbɔ papa ma na ɔwɔ papa ma wo. Mepaatwo me papa no wɔse asɛm no waka a ɛfiri sɛ yɛka asɛm no yɛ baayɛ no wo sɔre a wo pie anɔpa nan wo mma fie na wɔma makɔhoma no na menim sɛ wɔbɛto ne nsa afrɛ wo ɔno nso Nya wanka nya nya hwee. nya aboterɛ ɛ Kwame ei. Awo. Berɛ gyina so. Wo kunu yi, wobɛpɛ sɛ wobɛpa no akyɛw? Mepaatwo sɛ apakyɛw deɛ mede akɔ bebree. Dabi, ɛhɔ na menni hɔ. Mese wobɛpɛ sɛ wobɛpa no akyɛw? Mepaatwo mɛtumi apa no akyɛw. Ɛne no nkasa ɛ, ka kyerɛ no. Daa. Yes. Mepaatwo bɔne bi a mede ayɛ wo biaa mepaatwo fa kyɛ me wae. Bɔne bɛn na wode ayɛ me? Na mo sɛ mekɔ abosomfie baayɛ a, nsɛnsɛm baayɛ a wopaa sɛ wode me kɔ a, deɛ wode bɛyɛ me no, me ara na mɛba no. Tie, Nti mekɔɛ nso mannya ahotɔ, ɛna me ara mesesa me nneɛma ɛde kɔeɛ, wo nso wopam me, na yɛaka akyerɛ wo sɛ woagyaa me nti so nie. Nti deɛ wode bɛyɛ me no, me ara na mɛba. Nti wode me kɔɛ nso, deɛ wode yɛɛ me no, me ara na mesɛ ayɛ ampa. Wo papa sui adze, mefrɛ bɔ ama ne osui anadwo no, me mesɛ ma wo nkɔ, mese ma wo nkɔ, woka kyerɛ sɛ wobɔwɔ ndua, me nua no yɛka yɛ lokɔ do nyinaa, ɔsɛ bɔ dua, ne yɛ ofun no so wɔ ha. Ba baabi a wɔn nti na mantumi amfa mma no. Me bɛka me ma wo nkɔ no, me ma me mpene ma wɔmfa nkɔ no. Wo maame sɛ bɔga mɛfa wo ma ɔsɛ bɔga mmɔ me na sɛ bɔga ntumi mmɔ me. Ɛma asɛm no meka yɛ na bɔga ka sɛ wɔn maame na soma sɛ mɛfa na me sɛ ɛsɛ wo bɛfa wo ba akɔ deɛ wɔmfa me sama. Wo maame ka kyerɛ sɛ ɔni nsa bi a mfa ma me yɛ mpɛ mfa no nkɔ. Asɛm maame ka kyerɛ me fon so no na ɔni hɔ na maame ka me fie wɔ hɔ. Nipa dɔm wɔ fie hɔ na ɔka asɛm no. Ti nyɛ afei na wokɔ 2 years nie no. Wokɔ yɛ a mebaa hɔ. Sila manka hwee, me ba, me san ba hɔ ɛbɛtwa me ba no picture, wo gyina ka sɛ me menhwɛ akora no, na wokɔ memfa akora no bɔ nyata dɛ mbrɛ wo, me nsɛne sika ma wo. Agya Kwame. Awo. Wadarom o, ɔbaa yi eh, wa, wa, ɛwom, wa, wafom, but wɔse wayɛ mfomsoɔ bi mpo a nka gyae ma ne nka. Wobɛsɔ kyɛw pɛ no mu anaa wo deɛ wogyina na wogyina, ɔbaa no wonwaa no biem. Tie, ma menkyerɛ wo, eh, maame. Ewiase no, adeɛ obi yɛ ɔba obi yɛ ɔbɔne koraa wode kyerɛ ahodɔ bɛ bɛ ahodɔ miɛnsa. Wayɛ first one kɔnfie ɔn bɛ kaa me paa kyɛw mɛgye no ɔkɔdi hɔ 9 months megye no ɛyi fɛ third one nso second one the same hɔ aduabɔ ɔfilɛ yɛ maame fon na maame na mena ɔbɔ dua ɛna ɛba ɔbɛ kan yɛ ɛna me ti aseɛ ɛna ɔsa kasa tia me maame ɛna ne papa ɛfo kaa fi maame na nsuo do. Ee, woahu sɛ, wohu sɛ, yɛ a na yɛka nsɛm bi sɛ, obi wɔ hɔ sɛ na memma, ɛna memma hɔ, mensi hɔ da. Wohu sɛ wowɔ nkyerɛmu paa o, ayɛ fon so. Wobaeɛ a, deɛ wobɛka no woaka, aha yɛku nnipa ha. Asomdwoesɛm na yɛka no ha. Wobaeɛ a, na nka deɛ yɛreka yi, yɛaka ama biribiara ato atwa. Woama nnɛ, yɛatena so deɛ ɛdi kan, deɛ ɛtɔ so mmienu, ɛnnɛ wasan aba abɛtena afiri anɔpa mu bɛsi saa berɛ yi. Sɛ wɔn a Wɔnnim baabi a ɔde n'asɛm No nam, anaa sɛ ɔnam hɔ wonware no. no biem, wo deɛ yima no. Wose dɛn? Wobɛware no anaa wo ne no nware biem. Na sɛ ɔmaame, ɔmaame na bɛgye ne ba sɛ ɔmaame nware ɔgye no kɔɛ, Nti ɔde ka bɛyɛ sɛ wonware nneɛma no nyinaa kɔ. biem. Mese ɔmaame na bɛgye no sɛ Nti ɔmaame nware, ne wonware papa no yɛ aware. biem. Nti ɛno ano, menni asɛm bi Okay. aka. Wo ba yi hwɛ ɛho nsɛm kaeɛ te sɛn? Me ba no? Ae. Me ba no deɛ mehwɛ no, hwɛ, ɔmo baa hɔ a, n'ano kora ɔba no, medi kan sɛnde sika ma no. Ɔmo firi hɔ kɔɛ, mada sɛnde 2 million koraa ma no, me ba no, mema no sika, me ba na mehwɛ no da biara. Bere biara akora yi wobɛma no sɛn? Ɔse mɛma no sɛn? Ae. Me me ba deɛ, me me ba deɛ mentwa sika ma no, sɛ meka metwa sika ma no a, akora, ɔyɛ akora, ebe deɛ ne ho akyere no. Tumi biara wobɛma no sɛn? Menkaa sɛ twa, mede w'ano, mepɛ w'ano asɛm na atie, sɛ bosome biara akwadaa yi mɛbɔ ne ho bra sei, sɛn na wobɛnya w'ahoɔden mu de ahwɛ ɔba yi? Mebakyɛ me ba me ba la mentumi ntwa bosome ma no o, efisɛ mete hɔ yi akwadaa no ti kura paa na menkɔhwɛ no, mekɔtwa ma bosome na na daabi, sika sɛn na na wɔafrɛ me sika akɔma no. Sika Saa sɛn na na wose ɛteɛ. wode hwɛ no no, sɛ wontwa a sɛn na dada no wode ma no? Oh, miss, alaa no kura ɔbaa okura, madi kan asɛne 2 million ama no, me me menyae a sika sɛn wofrɛ me akɔsɛne ama no, sɛ Akwadaa ɔbɛka no ɔbaa ma sukuu mɛsɛne sɛm sika te ama no. sɛn? Wo sɛ? Ne sukuu hwɛ mu te sɛn? Ɔkɔ sukuu wɛn? Sukuu no deɛ. Deɛ ɛteɛ ne sɛ me me ba no meto m'asɛm no kɔ sukuu. M'adwuma asɛe ɛna ɔbaa adwane gyaa me sɛ ɔnware bio na ɔkɔeɛ. Ɛna wokɔeɛ na me saa deɛ a menni menni sika nti mede akwadaa no rekɔ aban mentumi mfa nkɔ national me ho bɛkyere me. Wo so wompene ɛmma yɛmfa no nkɔ de bɛkɔ international na mese international wobɛboa deɛ a wo sɛ ɔnni bi. Ɛno nti na akwadaa no wɔ fie no menni sɛ menya adwuma na mese mentumi mfa no nkɔ international no yɛmfa no nkɔ ayi aban no. Wosɛe me berɛ kwa. Deɛ mɛtumi aka akyerɛ wo nyinaa ne sɛ maame wote w'ase no anum asɛm so wo ba no Wa waa na wobɛfaa no kɔ, wɔnwaa no biem. Me mɛfaa no nkɔ, ɛnyɛ me na mebɛfaa no kɔ. Wɔka saa a, wɔtwa torɔ paa. Wɔse wɔnwaa no Ɔnkɔ biem. asɔre, ɔnkɔ asɔre. Sɛ ɔkɔ asɔre paa na ɔpagya ani hwɛ Nyame a, nka wɔnka deɛ wɔka no. Me mo, mo, baabi a moteɛ no, menim hɔ. Maba hɔ da. Madam, Abusua ma, so madam wɔn o. Wɔnka nkyerɛ me me sɛ ba. deɛ nti na mema hɔ. Nya aboterɛ. Abusua a Ayi, hello. wɔnom dii awadeɛ yi akyi wɛn? Aha. Kɔbɔ wɔnom amaneɛ sɛ deɛ Kwame Brefo aka nie. Ɔsɛ ɔntumi Aha. nwɔ Ɛhɔ na ɛyɛ. akwadaa no biem. Na mpanyimfoɔ nto nsa mfrɛ no. Akwadaa no hwɛ Yes. no mu no deɛ, yɛbɛma mo krataa na mode akɔ akɔma no. Bosome biara ɛtwa sɛ akwadaa yi wɔhwɛ no na ne sukuu sɛm, ne sukuu fees ne adeɛ, wɔhwɛ ho asɛm ka. Kwame, baabi a woaduru no, me, mentumi ne wo nka biribiara biem. Yɛbɛgyae ama abusua na mmom yɛde krataa bɛbrɛ wo a yɛbɛhwɛ sɛ akwadaa yi ne hwɛ no, wobɛhwɛ no kama. Why? Sisɛe. Afei, mese, yɛde krataa bɛbrɛ wo, yɛbɛhwɛ sɛ akwadaa yi, wobɛhwɛ no kama, wai? Ɔwɔ sɛ me ba na mehwɛ no nti, ɛnde menni problem biara wɔ ho. Ok, Mede meda ba na ase, mehwɛ no. ɛyɛ, yi no firi so. Maame, bɔ mpanyimfoɔ a wɔnom gyina awadeɛ no ananmu no sɛ n'ano asɛm a waka ni, na afei mpanyimfoɔ mfrɛ no, na sɛ sum ne mpata bi wɔ mu a, yɛnhwɛ na yɛmfa ma no. Mepɛ sɛ ɛnyɛ wo nko ara, sɛ abusua nyinaa na ɛbaeɛ a, nka yɛbɛtumi asɔ mu aka bi. Wate aseɛ? Ɛnna ɛmaa wɔn koraa wɔkaa no sɛ anka me papa nti na mu na ɔgyaa awadeɛ no. Anka deɛ ne bɛba nnɛ. Ɛnyɛ hwee, wo deɛ fa mmuaeɛ yi kɔbɔ wɔnom na yɛnhwɛ deɛ ɛbɛfiri mu aba. Wai? Sɛ wɔn di akyire ba a, yɛbɛhunu sɛdeɛ ne ka no ɛbɛkɔ. Sɛ wɔyeyere mu pii a, ne adan ama lɔya na afei lɔya agye mpata. Ɔbaa deɛ, ɔbaa tumi gyaa awadeɛ kɔ. Wɔn na ɛgyaa kɔ yi o, na ɔgyaa kɔ yi o. Deɛ ɛsɛ no no deɛ, ɛsɛ sɛ wɔde ma no. Sɛ wɔayɛ ayeforɔ ama me ma apete sika agu ne so ama ɔde akɔsi fie awie. Me nso me nana nso so na ɛkɔbɔɔ daa no nso yɛɛ biribiara ɛna afei na wɔagyaa no. Sɛ me me mo kurom hɔ menim hɔ. Maso da yɛaba mo kurom hɔ koraa da ahene ba kɔkɔɔ bɛn. Ɛsɛ ɔne ɔbaa foforɔ na ɛte sɛ ɛsaa dan no mu. Anwea kwanta hɔ dan. Ɔno wakɔfa ɔbaa foforɔ na ɔne ne te hɔ nom. Ɛduru hɔ a mmara no bɛkasa maame yɛkɔ lɔya hɔ a na waboa wo ho na afei yɛasama no court na moagye mo sika why ae na asomdwoeɛ mmra abusua aha na saa nkɔmmɔ yi mepɛ sɛ yɛde esie fi sɛ asɛm no woka no bebree a abusua no ankasa nyinaa mu ano nni ha awadeɛ no nso yɛgyeɛ no na yɛnni hɔ bi nti ɛsɛ sɛ yɛtwɛn na abusua no ɛba na mpanyinfoɔ bɛtaa akyire a na yɛka na nka afei na yɛadan ama lɔya na nka wo mpata nka wobɛgye bɛyɛ sɛn? Ma eduru hɔ na awadeɛ no wɔnwale deɛ a. Na wopɛ sɛ wɔka no how many times? Sɛ sɛ wɔsɛ menkɔfa yɛnkɔfa abusua no ɔmo taa akyire aha nti abusua no ba na deɛ ogyina na ogyina deɛ a ɛnyɛ sɛ wɔsum me na efie no ɔde me kyɛ Ɛyɛ aboterɛ. Ɛkyɛw pa no a worepa no, wo saa hyɛ no abufuo. Wo saa kɔ ɔho tie tie tie. Wo saa kɔ w'akyi tie o. Ma obusa me sɛ deɛ nti na merepa no akyɛw ɛna mma me kyerɛ ne mu. Sɛ kyerɛ a wokyerɛ mu no koraa na wo saa sɛ asɛm no. Nti wo deɛ yɛnya aboterɛ na yɛnhwɛ deɛ ɛwɔ akyire. Wo deɛ aboterɛ. Ma wo deɛ yɛ ba no de ogyina no. Hey awuraba w'ani abere. Wobɛgye sɛ ka wo so yɛ ba no de ogyina no de ogyina. Ɛmpata sɛ bia bɛrima no se wɔn wan biem osum me mɛgye sei wobɛgye sɛn. Wonim Ghana sika mu ho? Ah? Menim Ghana sika. Nti wobɛgye sɛn na menkɔ metɔn ade. Ana nka mɛka 18 na maame de ɔka 10 billion. Ka wo ka sɛn? 18 sɛ. Mama mo mo bɛgye sɛn? Mede bɛgye ayi biri. Hwɛ abusua. Ɔbaa yi wɔkɔ fie a gye sɛ mma no pretty lady no bi na ɔkɔbɔ cause deɛ ɛka kɔ no ano ɛden. Woyɛ ɔbaa na sɛ ɛduru wo bosome berɛ mu a wei yɛ adeɛ a wohia. Ɛyɛ pretty lady, ɛyɛ sanitary pad ɛne ne panty liner. Sanitary pad yi mepakyɛw ɛwɔ motherwort herb bi ɛwɔ mu a ɛbɔ mmaa ho ban ɛfiri infections ahodoɔ ho. Ɛyɛ tofoɔ na ataban no mu nso trɛ kamakama paa yɛ a ɔbaa wonya bi a ɛma wo feeli very comfort kyerɛ sɛ Wo ho nhaw wo nhwɛ wo ho koraa sɛ biribi asɔ ne agu wo ho baabiara. Ɛboɔ no nso yɛ very affordable. Panty liner yi, ɛyɛ to. Fofo kama, mahyɛ da na mawae bi na mede ataa so. Ɛyɛ ara ne paade no koraa akɔ sɛ. Adwuma wura se yɛhyɛ mu mmaako mmaako 30. Wonya baako a, wode retwa bosome no nyinaa awie. Mepakyɛw ne mmienu nie. Ɛnyɛ ɛno nko na ɛwɔ dwa so. Yɛwɔ ɔbaatan pa, ɛyɛ Marcot Adult Diaper. Yɛ ɛno, yɛde gloves no mmaako mmaako nsia, yɛde ahyɛ ho ama wo. Ɛyɛ hɔ ara wo dea. Ɛ, obi a wɔntumi nkeka ne ho, ɔda ayaresabea na wɔntumi nkeka ne ho nkɔ ɛyɛ agyanan anaa dwonsɔbea no, deɛ wɔhia nie. Ɛyɛ Marcot Adult Diaper. Yɛwɔ ɛyɛ Marcot Adult Pant no nso so bi. Ɛno nso so nie. Hyɛ no nso ma me sɛ wei yɛ pant. Wo deɛ ara ne sɛ wode bɛhyɛ nipa no. Comfortability wɔ mu. Ɛ, ɛ, ɛbɛbɔ no nso so ama abɛ, ɛbɛkyɛ. Kyerɛ sɛ ɛbɔ no a, wode bɔ no anɔpa a, wobɛtumi ada hɔ ara na ɔhwere no pii ansa koraa na wobɛhu sɛ afɔ a, woahu sɛ afɔ. Sizes no, ɛgu mu ahodoɔ, nketewa ne akɛseɛ, sɛdeɛ nipa no kɛseɛ teɛ biara no, wobɛnya bi na afei woabɔ. Hyɛ no nso ma me sɛ wode w'ani kyerɛ mu wɔ Amakom traffic light a, ɛhɔ na yɛasoɛ yɛn no, ne kɛse pa ara no wɔ anaa ɛhɔ na ne ti wɔ. Yɛn namba a wobɛtumi afrɛ yɛn na wobɛfa bi akɔ akɔtɔn, wopɛ sɛ woyɛ distributor anaa nso sɛ Wofa bi de akogu wo shop mu nkyɛmu foforɔ biara frɛ yɛn ɛwɔ 0242 770304, 0242 770304. Wobɛtumi nso afrɛ wɔ 0553 291477 na wo nso woagye wo deɛ kamakama paa. Trisco Energy Food Drink ɛna Promaxidol se menka nkyerɛ wo sɛ sesei no ɛno ɛna ɛredi hene. Vitamins ahodoɔ no ahyɛ mu ma bi te sɛ vitamin B, Vitamin C, D, iron, deɛ ɛkeka ho no, ɛdɔɔso pii. Chocolate no, yɛde ahyɛ mu ma a kyerɛ sɛ ɛyɛ pikaa. Wo deɛ ara ne sɛ wode nsuo kakra na wode milk kakra aka ho. Wonunu mu a, woatwa w'adeɛ na wo nso wo day no akɔ kamakama paa. Wonya wo 2 Ghana cedis a, wobɛnya bi. Yɛwɔ ɛyɛ 20 gram sachet, 400 gram sachet, ɛne ɛwɔ 400 gram, ɛno wɔ tin mu. Supermarket anaa store bi a wowura mu bi, ɛno ara ne sɛ wobɛka sɛ wopɛ Trisco Energy ɛyɛ food drink no na wo nso woapɛ bi na woabobɔ no kamakama paa. Bonva Stores se menka nkyerɛ wo sɛ ɛfa n'akwantuo ho nsɛnkaeɛ deɛ, mesrɛ wo, wosan wo nom ho a na kyerɛ sɛ woayera koraa ɛno no. Ɛno nti sɛ wopɛ sɛ wokɔ aburokyire kɔ kɔsua, wokɔtoa w'adesua so anaa nso sɛ wokɔbɔ bra, woyɛ kapentani, woyɛ nsaanodwumani, painter, driver, woba a, yɛde wo bɛfa ɛkwan a ɛsɛ sɛ wofa so, kwan pa no so, na yɛakyerɛkyerɛ wo. Krataa a ɛsɛ sɛ wode kɔ nyinaa, yɛbɛkyerɛ wo. Wo flight ho sɛnka, yɛbɛpɛ deɛ ɛyɛ kama de wo bɛduru bɔkɔɔ, ɛno nso so na yɛde ama wo. Afei nso so no, yɛ baabi a wokɔ a wobɛda, accommodation nsɛm no nyinaa no, yɛbɛhwɛ. Yɛyɛ free consultation a, ɛno nso so no, obi a ɔpɛ sɛ ɔtu kwan biara a ɔnim nimdeɛ no, wode w'ani bɛkyerɛ mu wɔ Ayigya. Yɛwɔ Ecocent Road, yɛne Victory Baptist Asɔre no na ɛbɛn. Yɛn namba a wobɛtumi afrɛ yɛn si soɔ no yɛ 0261 671686. Wobɛtumi nso afrɛ yɛn wɔ 0531 090068 na woagye nkyerɛmu foforɔ biara a wopɛ. Tap Tap Send sɛ menka nkyerɛ wo sɛ wowɔ UK, wowɔ EU, wowɔ Canada, wowɔ America, wowɔ UAE anaa nso sɛ Australia na woredwene kwan a wobɛfa so a wode sika bɛma fie, wode sika bɛto ɛyɛ wo mobile money wallet so anaa nso sɛ wode sika bɛto wo bank a, wosiane Tap Tap Send ho a mesrɛ wo, woayera koraa. Ɛno nti bɔ mmɔden na twe Tap Tap Send app no. Wotwe a, wo first transaction no, promo code no, ɛyɛ Yesu Nhyira FM. Ɛba saa a, yɛbɛma wo ebia bonus £5 anaa nso $5 na wo nso wode ahyɛ wo how far. Tap Tap Send se wɔreboa wo ama wode mmoa a abusua no hia no de aba asomdwoeɛ mu. Ɛno nti wɔse ɛyɛ papa no. Ɛno no, Flora Kids Diaper, ɛno na abaatan no agye atom. Wode bɔ abɔfra no a, yaanomfoɔ deɛ, ɛno wode bɔ no a, dɔnhwere mmienu pɛpɛɛpɛ, wohu sɛ abɔfra yi wɔrekam sei ara. Nanso Flora Kids Diapers yi deɛ, wode bɔ akwadaa no a, ne to ho yɛ wesee kɔsi nnɔnhwere no dumienu. Ɛba saa a, abaatan, wonya asomdwoeɛ de yɛ wo nneɛma nyinaa na wobɛwie nso wɔ ɛberɛ ano. Ɛno nti pɛ bi na supermarket, store bi a wowura mu biara no, wo nso pɛ Flora Kids Diaper. Afei nso Flora Tissue deɛ, baabi a wonam biara wonim sɛ ɛyɛ kama. Hanky, ɛsɛ yɛnwusu biom. Wonya ketewa bi a ɛhyɛ wo pɛɛse mu na kyerɛ sɛ wo so ayɛ kiko. Frɛ Delta Paper Mill wɔ 0243 033 033 na wo nso bɛgye bi kɔtɔn anaa nso sɛ bɛgye bi na wo nso fa hwɛ wo haw fa na afei biribiara akɔ yie. Ghana Baptist University College se menka nkyerɛ wo sɛ wɔnom abue admissions no atom sesei no wobɛtumi a apply for programs under School of Business, yɛyɛ Theology, Health and Allied Sciences, Art, yɛyɛ ɛyɛ Social Sciences, kyerɛ sɛ graduate studies no ɛne deɛ ɛkekakeka ho no pii ɛkwa. Yɛ lectures no yɛwɔ day, yɛwɔ evening, yɛwɔ weekend. Wofa School of Health a, yɛwɔ Allied Sciences programs bi te sɛ Basic General Nursing, HND, ɛwɔ Medical Laboratory Technology mu. Woba ɛyɛ Business School program nso a, yɛwɔ Basic Accounting, yɛwɔ Banking and Finance, yɛwɔ Human Resource Management, yɛwɔ Marketing, yɛwɔ Diploma in Business Administration. Courses no ɛdɔɔso. Wonya nya mfeɛ 25 ampakyɛw, wontumi enrolle wɔ yɛ sukuu mu hɔ. Woanya firi mfeɛ 25 de kɔ a, ɛno ara ne sɛ wobɛba na afei yɛafa wo. Yɛn campus no, ebi wɔ Amakom na afei Abuakwa. Yɛn number a wobɛtumi afrɛ yɛ se soɔ no yɛ 0549 062092. WhatsApp no nso ɛyɛ 0202 773344. Website no yɛ www dot gbuc dot edu dot gh. Sukuu ho hia, ɛno nti bɔ mmɔden na hwehwɛ yɛn na wo nso te yɛ. Saa bere yi deɛ, Ahomka Heat Patch. Monim dada, ɛyɛ kama. Wɔnom aba, na ɛnnɛ yɛde nkɔmmɔ foforɔ na ɛnam. Nti mama dɔkta eh, akɔ aba, dɔkta panyini ne dɔkta ketewa. Dɔkta mama akɔ aba. Akyɛ no apom te sɛn? Nyankopɔn kita yɛn mu paa. Ɔdaroma, momma yɛn nkɔmmɔ yi, eh, na he ne yɛfa? Oh, wei deɛ eh, ahwɛfoɔ ne atiefoɔ nyinaa ɛda mo nyinaa adwo. Eh, Dakwa 360. Eh, sɛnea yɛtifa eh, ɛka daa no, nkɔnom painkillers biara ɛnha wo kidney ne wo liver. Ɛɛ sɛ ɛyaw bi wɔ wo wedeɛ mu, w'akyi, woyɛ ɔbaa na wobu nsa sɛbe na wote yaw bosome biara no te yaw, ɛn ɛ don't worry, Ahomka heat patch aba sɛ ɛbɛboa wo. Sɛnea ɛkaeɛ no, yɛhu sɛ nkurɔfoɔ bebree nom painkillers, adɔɔso dodo. Na na meyɛ me mehwɛ meyɛ research kakra ɛna mehu sɛ ɛɛ ɛɛ ɛfɛn sɛ kidney ne liver issue no akɔ soro paa for the recent years ɛwɔ Ghana because a lot of people because of the opioids ɛɛ tramadol ne all those painkillers na ɛnom no ɛha yɛre deɛ nti mesrɛ mo plaster bi aba a ɛyɛ painkiller ba painkiller wei deɛ nom ɛyɛ plaster ɔde bɛfam saa plaster yi ɛyɛ yɛwɔ yɛwɔ ɛɛ oils a natural oils a yɛde ayɛ a ɛwɔ mu a wode tare a ɛrelease kɔ owidie no mu na baabi a yaw ya no ɛyi yaw no fi hɔ mbrɛ yaw yaw ase ɛyi yaw no fi hɔ ɛtu aseɛ ɛtu aseɛ n'adwuma no no meka meka sɛ mekɔ ɛɛ ɛɛ Volta Region kɔ adwuma ɛna mekɔ da bed bi so eh, hotel fam bed yi na nyɛ koraa na mekyi sister me se only 2 days mm. after na mente yaw no bio mm. nti nti me me di adase etu yaw no fi hɔ ɛmbrɛ n'ase patches bebree wɔ hɔ a ɛbrɛ yaw n'ase but wei no woyi so a etu yaw no fi hɔ aha nti no ɛɛ eh, hamka heat patch wohwɛ a yɛwɔ ɛɛ eh, fɛn sɛ ginger oil, wood malt oil, cinnamon oil, ligusticum oil ɛne ɛfɛn sɛ camphor, ben benol, menthol, mako mako nine ɛna yɛde ayɛ heat patch no. Nti no sɛ wei anyɛ adwuma a wei bɛyɛ adwuma, wei anyɛ adwuma wei bɛyɛ adwuma nti no a combination of all ɛna yɛde awura ɛɛ patch no mu. Na wote ano a sei na ɛteɛ. Ɛtɔ da na ɛɛ ɛda no ɛɛ fɛn sɛn obi frɛ me sɛ ɔyusu yɛ no ɛɛ anyɛ adwuma saa na wohu sɛ wowae a ah wahunu yɔ wahunu yɔ nti no. Abusua bɛhwɛ wo na wotɔ bi a wahu sɛdeɛ wobɛyɛ no. Aha nti wowae a another wowae first cover no a another white wɔ hɔ a ɛsɛ ɔwae na waba bɛto brown chocolate colour no ɛwɔ ɛno na wode bɛfam wo yaw sɛ wo hanom a wode bɛfam w'akyi wode bɛfam w'ayase wode bɛfam but ɔbako no waeɛ no wanwae Wei no. Wei no mfi hɔ. Ɛna aduro no aka mu. Aha, nti o waste the whole pack of 10 nyinaa. Ɔsɛ mi de anyɛ mi nso de bi ɛnyɛ ɛnyɛ ne saa. Okay. Ti na sɛ mi ama na nkasa mi tɔ baako kyɛ no. Oyusu. Okay. Nti ana ɛno ana oyusu. Aha, nti no ɛɛ n sɛ n sɛ minim sɛ o te smell no. Aha, ano ɔhye paa nti no ɛɛ ɛɛ mesrɛ mo ma mo kɔ mo kɔtɔ painkillers bia wɔ pharmacy bia biom. Ɛmmoa mo. Ɛbɛha mo. Cause wonyini du age bi a bon na wohu sɛ wohu ne nsusuaso a ɛwɔ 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 ɛɛ ɛhaw yeah. Okay, alright. Nti wei ne saa no ɛɛ di kan me yɛmfa number no nto dwa. Fisɛ obi wɔ ha no wɔtie radio no na wɔpɛ ne ho pere no paa wɔpɛ afa number no. Nti yɛmfa nto dwa na afei. Number no yɛ 0248 0248 50 50 9003. 9003. Mɛsɛn esi so 0248 0248 50 50 9003. 9003. Anaa 0546 0546 444 444 192. 192. 0546 0546 444 444 192. 192. Ɛno ne numbers. Ɛhefa na obi pɛ biribi sei a obetumi akɔ? Yɛ Ghana yɛtumi Nyame adom yɛtumi ato apete baabi a yɛwɔ Kumasi ha yi menni nkan mmɔ deɛ ɛwɔ Kumasi a wokɔ Alpha Bio shop biara wobɛnya bi atu Juliponia wɔ Tech Junction wobɛnya bi wɔ Ozones ne shop bi a ɛwɔ Kumasi a wobɛnya bi Jenai Pharmacy ɛwɔ Patase Police Depot no akyi hɔ Western Pharmacy ɛwɔ Bantama High Street Costa ɛwɔ Edum Pampa so Silver Farm ɛwɔ G Roundabout hɔ a, PFA wɔ Tafo, Lancer ɛne Ferdimens ɔmo wɔ Kewo, Danny Pharma ɛwɔ Mbrom ɛna Danny Herbal wɔ Ashtown, Pearl Lane ɔno nso wɔ Ashtown, Serwa Herbal ɛwɔ Mampong, Smart Herbal ɛwɔ Ɔboase, Graça ɛwɔ Bebiani, Busii Cape Coast, Nimdeɛ Takoradi Ebuakwa Takoradi, Victory ɛwɔ Ho. Mount Zion wɔ hɔ, Bubune wɔ hɔ, Origin shops a ɛwɔ Accra nyinaa wobɛnya bi, Baseline Pharmacy shops nyinaa, Little George wɔ Tema Committee 5, All Needs Pharmacy, Wassa Ekuropɔn, Owuskobi ne Hillside wɔ Nkɔkɔ, Gabson ne Mission wɔ Koforidua. Okay. Dodoɔ bi a wopɛ biara no wobɛnya wɔ hɔ. Okay. Nti eh, sɛ ba ne sɛ ebi a na obi akɔ Yɛyi no baako sei anaa nso sɛ obi a ɔyi so no baako no ara no na wato n'adwene sɛ o meyi so no baako no deɛ ɛno ano no anaa ɛwɔ dosage bi a mobɛtumi akyerɛ yɛ sɛ o yi so kɔduru mpɛmpɛnsoɔ sei ansa. Wohu sɛ ɛsɛ obiara ne kwan fa so a ɛyɛ adwuma ɛwɔ ɛwɔ ne wedeɛ mu. Okay. Sɛnea meka me me use only for 2 days. Mentumi manyi so biom. Okay. Nkaa no ɛwɔ fie. To obi wɔ hɔ a ɔbɛyi so 3 to 5 days. Okay. Ansa na ne ho atɔ no. Yɛ nuanom mmaa no a wɔkɔ afikyire na yaw no deɛ, yɛnim sɛ for the duration of the time a wobɛkɔ through that period, ɛno wobɛhia that morning evening, morning evening for 7 days. Okay. Ebi use ebi kɔ no 5 days, ebi kɔ 7 days, ebi kɔ 4 days, depending on how Nyankopɔn ɛbɔ wei deɛ si fa. But ɛba no chronic pain deɛ a, wobɛwɔ so for a long time. Ɛna obi saa no yɛka ɛɛ wofra mi ebisa sɛ wakɔ hu doctor ana, wakɔ x-ray ana. Obi wa ɔnkɔ yɛ x-ray, wabɔ fam. Ne dompe ne ho aka wei bi yaw no efi hɔ. Ɛbɛ wei bɛ bra yaw no ase ntumi nyi fi because problem wɔ dompe no ho. Nti no wobɛkɔ doctor hɔ na doctor ahwɛ dompe no, wayɛ ho adwuma na wei na eyi yaw no efi hɔ. Nti a bisa wakɔ x-ray, wakɔ hu doctor, ɔma wa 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 check all these things ansa na ma kyerɛ, because ɛsɛ bi a yɛtɔ yɛ pɛ sika nti ma ka sɛ use ɛnsɛ ɔbɛ use saa. Oh, you're very good. Obi a wɔnka. Ɛsɛ ɔbɛ use sɛ nti mɛsrɛ mo sɛ wote yaw bi wɔ na wo use for 3, 5 na still ɛyɛ ɔya, mɛsrɛ wo kɔhu doctor no, kɔyɛ x-ray na yɛnhwɛ problem a ɛwɔ dompe no ho na yɛn solve problem no ansa na wetuma use painkiller no. Painkiller deɛ, mɛmpɛ sɛ ɔbɛnom painkiller wei no. Painkiller deɛ, use wei wafam, doctor no bɛma wo ebi a other things to help lubricate the joint or anything ha, but wei no ɛbɛ boa for pain no. It's quite natural kakra. Yeah, well, natural, yes. Okay. Yes. Yɛmfa number no ntwa toɔ na afei yɛnyɛ na yɛnkɔ. Wowɔ adanseɛ wɔ ho ho? Mɛ aduro wei mepɛ sɛ meyɛ ambassador. Okay. Na wo Nana Hema ambassador ase? Ambassador. Ɔkyerɛ sɛn? O sɛ ambassador wo na wobɛtɔn. Wobɛtɔn adi. Ambassador kyerɛ sɛ wo na wotɔn. Yo. Nana Hema deɛ tie nie. Ɛm sɛ ɔmo na ɔmo yusu aduro no, onyusu bi da mekyerɛ no. Okay. Bɛrima biara a wasɔre anɔpa na onim sɛ wokɔ adwuma ba na edu anwummerɛ wo ne wo yere bɛhyia mu no, anɔpa na fatale wɔ sisi akyi. Fa kɔ adwuma. Yes, meyɛ mu dansefoɔ. In fact, ɛnɛ waba yi sɛ manya tere a, because this weekend de mewɔ adwuma yɛ. Nti ɛyɛ adwuma ankasa. Wode tale wo sisi akyi firi anɔpa kɔsi sɛ anwummere no a wobɛduru fie no. Nana Hema, meka nkyerɛ wo, ɛnyɛ tu ne tere asɛm o, ɛyɛ adwuma. Nti mma bɛrima bi anom do ya ɔn sɛ wopirikyi saa na wobrɛ saa, wontumi nyɛ adwuma. But heat pack ebe heat you. Heat deɛ. Pack. Ɛnyɛ heat pack. Ɛyɛ sɛ. Kasa patch. Patch. Heat patch. Fa number ne to dwa ne. Deɛ sɔfo ka memfa kakra nto a living testimony. Okay. Yɛ ma lady bi bi ɔse for bɛyɛ 2, 3 months na ne menses mma. To not complaining of severe waist pain. Ti yɛyɛ yɛ adwuma yi a na ɛkɔ pharmacy shop na ɛmaa no sample. Yɛfi hɔ within 45 minutes ɛna ɔfrɛ sɛ, ah, ade no etumi ma menses ba. Sɛ ɔde fam hɔ a na ɛheat na ɛhyehye no, instantly onya ne menses. Okay. Ɛno nti na yɛ ama yɛn recommend ma pregnant Yeah. women no. Okay. Yes, because ɛyɛ oils ɛfa wo pores mu kɔ na ɛyɛ adwuma straight. Nti na we don't recommend for pregnant women and okay. breastfeeding mothers. Lactating mothers, okay. Ɛno nso nyɛ mmoa. Ɛna akwadaa a onya 12 years ɛno nso ontumi nuse. Alright. Ɛnfa number ne nto dwa. Ɔbɛma baako pɛ. Adan na baako nsome. Baako pɛ. Na na maame fa wɔ nkyerɛ. Yɛ a bi complain sɛ ɔmo kɔ baabi ɔmo si two deɛ wɔn two. Ɛwɔ hɔ ɛne na edi nkan baeɛ nti binom wɔ hɔ ɔmo deɛ ɛnsaeɛ so still the pack of two no ebi wɔ market but sisi a deɛ ɛyɛ common paa a wobɛnya no yɛ the pack of ten. Okay. Ɛno na ɛwɔ hɔ paa but still some of them still have the old pack of the tools no so a ɛwɔ hɔ ne nyinaa efi de akoa 360 ne nyinaa yɛ yɛ product ɛnyɛ sɛ yɛ fake yɛyɛ two na yɛwɔ mu deɛ ten okay number no 0248 0248 50 50 9003 9003 mɛsɛn esi so biom 0248 0248 50 50 9003 9003 ɛna 0546 0546 444 444 192 192 0546 0546 444 444 192 192 Doc yɛda ase Yɛn nso yɛda paa ase paa. na yɛnim sɛ yɛnya living testimony bi wɔ ha ɛnkyɛ ebi ba bɛka ho bebree wa papa wei de ma mo nso angu no so pii nyɛ saa ɛmmoa abusua ɛberɛ yi mu deɛ yɛntwa yɛn ho na yɛnyɛ nkratoɔ na yɛkɔba a yɛbɛgye abadwafoɔ adwenkyerɛ ɛnɛ nso yɛwɔ birthday celebration bi nti no yɛbɛyɛ no nso aka ho yɛtwa yɛn ho abɛsese a Ɛweɛ abusua adwadie berɛ na aduru so. Wei no ɛyɛ Kelentia oo Kelentia, Kelentia Life Boy Carbolic Promo ɛna yɛde ɛbrɛ mo. Yɛde atɔ, yɛde som mo. Bowura supermarket, provision store bi a wonim. Tɔ Life Boy Carbolic Soap no mako mako num na yi baako ka ho ma no nyɛ nsia free of charge. Ɛntua ka. Kela, Yɛse fa kɔ fie, wo ne w'abusua momfa nkɔ dwade na ɛmbɔ mo nipadua no ho ban. Ɛyɛ Life Boy Carbolic Promo Pack ɛna mede ɛma wo. Wose adwuma ho ayɛ den wɔ Kumasi ase, woakyiakyiakyia wonyɛ adwuma anyɛ, ɛneɛ na team yɛ dwuma. Tap tap send deɛ no. Yeah Ojo, wa send sika no? Okay ɛneɛ ma me nkyɛk na me nsan mfrɛ wo. Kaish! Asum! Tap tap send paa de Jack, mo amma wiase anka nyɛ o. Ei! Memene daba! Ɔfa, pakyɛw ma menfrɛ wo. Ɛhe na wokɔ a w'ani abere sei? M'aso yɛ ayɛ hye no Nana. Na dɛn? Sɛ baabi a mete yɛ tumi o. Ɛna me wɔfa asan di me sika. Edi nkan wɔde kosii wɔ bi so na nipa koro adi sika no. Oh! Deɛ ɔde baeɛ nso a meekɔ yi a ɛho nsɛm bebree. Afei koraa deɛ ɔmo busa me sɛ mayɛ transaction wɔ hɔ da. Ah! Dabi. Ɛnka akyi koraa, ka kyerɛ wɔfa sɛ ɔndownloadu TapTapSend. Sɛ ɔdownloadu TapTapSend a, ɔresɛnde sika ma wo a, ɛbɛba te sɛ mobile money anaa wo bank account mu. Simple! TapTapSend. Yeah, TapTapSend. Na wokɔ he? TapTapSend deɛ, ewiase afa no aba bi a obiara, sɛ ɔwɔ Europe anaasɛ America, Canada, sɛ okura Android oo, sɛ okuta iPhone oo, ɛno ara ne sɛ woadownloadu app no ato wo phone so. In the process, yɛbɛbisa wo sɛ, wo promo code yɛ deɛn? Na wɔabɔ Nhyira FM ahyɛ hɔ. Ɛba saa a, automatically no, yɛrekyɛ wo £5 anaa €5. Ɛno yɛ mo a mowɔ Europe. Sɛ wowɔ America anaa Canada a, yɛrekyɛ wo, ɛyɛ $10 for free. Wo sɛnde sika nso a, yɛntew hwee. Tap tap send deɛ, no fee. Eii na gye sɛ wo kan oo. Tap tap send, papa no no. Yeah Ojo, wa sɛnde sika no? Okay ɛneɛ ma me nkyɛk na me nsan mfrɛ wo. Kaish! Asum! Tap tap send paa de Jack mo ama wiase anka nyɛ o. Ei! Memene daba! Ɔfa, pakyɛw ma menfrɛ wo. Ɛhe na wokɔ a w'ani abere sei? M'aso yɛ ayɛ hye no Nana. Na dɛn? Sɛ baabi a mete yɛ tumi o. Ɛna me wɔfa asan de me sika. Edi nkan wɔde kosii wɔ bi so na nipa koro adi sika no. Oh! Deɛ ɔde baeɛ nso a meekɔ yi a ɛho nsɛm bebree. Afei koraa deɛ ɔmo busa me sɛ mayɛ transaction wɔ hɔ da. Ah! Dabi. Ɛnka akyi koraa, ka kyerɛ wɔfa sɛ ɔndownloadu TapTapSend. Sɛ ɔdownloadu TapTapSend a, ɔresɛnde sika ma wo a, ɛbɛba te sɛ mobile money anaa wo bank account mu. Simple! TapTapSend. Yeah, TapTapSend. Na wokɔ he? TapTapSend deɛ. Ewiase afa no aba bi a obiara, sɛ ɔwɔ Europe anaasɛ America, Canada, sɛ okura Android oo, sɛ okuta iPhone oo, ɛno ara nso woadownload app no ato wo phone so. In the process, yɛbɛbisa wo sɛ wo promo code yɛ deɛn? Na wɔabɔ Nhyira FM ahyɛ hɔ. Ɛba saa a, automatically no, yɛrekyɛ wo £5 anaa €5. Ɛno yɛ mo a mowɔ Europe. Sɛ wowɔ America anaa Canada a, yɛrekyɛ wo ɛyɛ $10 for free. Wo sɛnde sika nso a, yɛntoo hwee. Tap tap send deɛ, no fee. Ei! Na agyae sɛ. Na maame no ne suban no ɛno ara na ɛda adi wɔ ne ba no mu. Okay. Bible ma yɛte nsɛm mmiɛnsa bi ase. Ɔse we should train up the, way, the child the way he should go so that onyina a ɔndi party. Maame no nteteyɛ a ɔde maa ne mma no ɛno nso aba na ɔno nso ɛyɛ de ɛtwa no. Okay. Ɛna afei ɔse di w'agya ne wo na ni ɛno nso yɛ Bible asɛm a ɔkae. Mmɔfra no well eh, kwan bi a wɔn maame no afa so ayɛ biribi no bi a wɔn wɔn kasaeɛ no ɛyɛ atra wɔn kakra sɛ de na sɔfo kasa ɔgye ntum no eh, in a way as children no wɔn sɛ wɔn nya aboterɛ kakra right ɛna afei nso so um, megye di sɛ bible saa mi yɛte ase sɛ we should not provoke our children ɛno deɛ ana yɛntaa nka asɔre koraa no deɛ anim ara ne sɛ eh, obey your father and mother ne adeɛ but sɛ yɛka sɛ eh, eh, awofoɔ so yɛnhwɛ yie na yɛano antra yɛn mma anaa yɛankasa ntia yɛn mma ɛno nso tumi de nnome ba nti wohwɛ afanu no nyinaa a wɔn nyinaa wɔ ɛfɛwdie kakra na mmom baatan no deɛ Nyame anim nokorɛ ni baatan tumi to nsono gu abɔnten deɛ wonyɛ baatan wonyɛ baatan ɔno ara na atwa sɛ bi ato ama nnɛ wanya saa ɛɛ nsunsuansoɔ no nti yɛbɛboa sɛdeɛ yɛka no yɛbɛkɔ na threatens na ɛwɔ mu no deɛ ɛntumi mmoa yɛ a ne akɔhwɛ ho asɛm. Evangelist mɛma wakɔ aba. Nana Ahemaa megye wo so eburu. Biribiara yɛ bɔkɔɔ deɛ. Awurade ne me adi ne yie ogu so ne me di ne yie. Yo, ka biribi ɛ na yɛnkɔ. Ah, Nana Ahemaa, Nyankopɔn nhyira wo. Amen. Mehwɛ maame no a ɔne ne mma no ahyia a ɔrepamo ne mma no. Eh, mefa no sa the way bi sɛ eh, in a, eh, a, a patching way. Yes, sir, in a patching way. Mm. Nana Ahema sɛdeɛ tie nie. Okay. Yɛhwɛ a ɔhu yɛntutu anomaa ho mfa no nsi gya so. Aberekɔ anomaa ni hɔ na akyekyedeɛ wɔ hɔ deɛ na yɛ sɛ akyekyedeɛ ho asɛm ara na yɛka no. Okay. Ɔn sɛ no yɛhwɛ asɛm no ɛbɛka sɛ maame no ɛyɛ nokorɛ wada suban bi adi that is not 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 but yɛhwɛ from the angle. Wo maame na yɛase ha no ɔtumi de bɛrima ba fie mo mo bisa bɛrima no sɛ wofiri he ɛnyɛ maame no ya hwɛ sɛ maamefoɔ no ɛdu level bi na sɛ ɔmo stɔ mpena twiem na woyɛ ne ba na ayɛ w'adwene sɛ ɔbɛsi ano kwan a ɔtumi taa wo saa ɛno abie ne hwɛ the beginning ɛkɔfaa tv wo papa ba wo step father ba ne papa bɛn oh me pa kyɛw tie mie hwɛ yɛnhwɛ maame no deɛ o maame no feeling Abere a yɛn nso yɛnim sɛ yɛ papa wɔ fie hɔ. Tie! Ɛm sɛ me se ɔbaa tɔ sɛ ɛdu saa level no na woyɛ ne ba na woanyɛ careful a ɔne wo bɛnya. Me ba ɛnɛ mɛsan akɔ aba sisi a bɛma maka kakra na me ba kyɛw producer wɔ hɔ a ɔmmɛhwɛ adeɛ yi ma me sisi a wei deɛ obi hwɛ a ɔbɛka sɛ very unprofessional nso mahyɛ da paa na ɔmmɔ mmɔden a na adeɛ bra na bɛhwɛ adeɛ bi a yɛatwerɛ wɔ ha ma me sisi a na yɛnkɔ big mama yɛnkɔ. Ɔhemaa, girl no yɛfrɛ no Esi wahu. Ne daakye na ɔresɛe no, ɔno ankasa ne daakye. Okay. Efisɛ sɛ wotumi yɛ wo mma sei di a, na wo mene wabɔ mu ho bɛkyerɛ wo paa. Etumi saa dome wo mma sɛ wobɛbrɛ. Okay. Ɛne ɔno ara ne sa bɔne na ɔretwa. Okay. Na wosi dan no nyɛ wo mma no nti na wosi. Ɛdeɛn nti a wopam wɔn mo? Kyerɛ sɛ ɔnhwɛ biribi yie. Okay. Kyerɛ sɛ me mema example. Wo deɛ yɛnkɔ mmra. Yɛnkɔ mmra. Abusua, ɔpanyini, ana mo moayi no afiri mu? Pakyɛw, momfa nto no so na memmisa no nsɛm baako mmienu bi. Papa, na na ho yɛ? Nyame adom me ho yɛ. Biribiara yɛ fine? Na Yesu te ase. Okay. Ma mo adaworoma, sɛ muhu ɔpanyini a ogyina m'akyi yi a, Dwumadie yi a yɛdie yi ɔbrɛ dwumadie wɔno ɛne yɛ producer ɔyɛ chief producer oh mo a mo mo nsɛm ama panyini abɔ adwuma ɔno yɛ chief producer na ne din a yɛde ɔde maa yɛn ɔyɛ reverend so ɔde reverend na asie ɔsɛ ɛfrɛ no stylish Ofori na ɛnɛ yɛ papa yi birthday wabɔ adwuma yie papapa a mo ntoma no ɛ. Happy birthday Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. God bless you now. May God bless you now. May God bless you now. Okay, uh, Wadaroma, ɛnɛ yɛ wo birthday and then wayɛ yɛ producer. Yɛtumi bɛyɛ adwuma yi a na yɛ papa yi a. Nti ɛsɛ sɛ yɛfa saa akwanya wei so na yɛhyɛ no anuonyam na yɛ celebrate wo cake nie wadaroma. Wow, that's amazing. Ti pakyɛw abusua ɛna ɛwɔ so kamakama no sei ɛna yɛayɛ no happy birthday dɛn na egu so yi evangelist dɛn na egu so yi. Happy birthday to Ofori. Ka biribi kakra kyerɛ yɛ tiefoɔ ne yɛhwɛfoɔ biribi kakra fa dwumadie yi ho ne adeɛ kama sɛ wonim deɛ wobɛhwɛ mu no wohwɛ he hwɛ ha hwɛ me deɛ yi okay ka sɛ yɛnkɔ Meda Nyankopɔn ase ne baabi a ɔde me abɛduru. Acts chapter 13 verse 36. Bible sɛ David nso, ɛberɛ a ɔsom ne manfoɔ no, ɔtoa ɔpapa no. And David also, after he served his own generation, followed his father. Yɛbɔ Nyame mpaeɛ sɛ Awurade ɔma yɛ ahoɔden ma yɛatumi ayɛ bi atoa so. Na akɔ anim. How old are you now? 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 Kan wanya mfie sɛn? Nhyira FM. Nti wakasa so keki yɛtwa de ama wo yɛtwa wɔ Nyankopɔn agya ɔba ɛne wo nkonkodie mu amen. Adeɛ no asan agu wɔn nsam right abusua ɛno nti ɛnɛ Cake yi yɛ dedicate ɛne champagne. Champagne mante po no. Wote ɛyɛ fo. Ɛne ɛwo deɛ na Ɛyɛ mante. fo. Ɛno nti no eh, producer ɛyɛ Mister Nyan Ofori, yɛde yɛfrɛ no Stylish Ofori. Ɛnɛ ɛyɛ ne birthday. Abusua sɛ nnɔn mmiɛnsa ɛbɔ na woanhu yɛn ɛwɔ Adom TV a, na yɛne mo ɛredi nkra. Wadaworoma, mennim nea ɛtetee woɔ, mennim nea ɛhyɛ wo so, mennim wo haw. Nanso deɛ ɛtete wo biara no, wobɛn wɔ berɛ dwumadie a, sɛdeɛ yɛaka akyerɛ mo dada no, deɛ ɛdi sɛ mmara ba mu, yɛde bɛkɔ mmara mu, deɛ ɛtwa sɛ asɔfoɔ de wɔn ano tom, asɔfoɔ bɛka, deɛ ɛtwa sɛ ɛkɔ aban mu kɔdi apolisifoɔ nsam nso, yɛbɛka, deɛ ɛwɔ yɛn nso yɛn nsam a ɛsɛ yɛka na afisɛm ma asomdwoeɛ ba nso, yɛbɛka no kamakama pa ara nso so na yɛde ama wo. Nti deɛ ɛtete woɔ, deɛ ɛha wo biara no, nansa yi nnipa pii yɛ sɛ, Ɔhemaa, wo namba, yɛnya wo namba ɛnnɛ, Eh kyerɛ sɛ producer ankasa aka sɛ metie nipa ten pɛ ano asɛm. Nipa ten pɛ ɛna me ankasa me number yi mede ɛto dwa. Ɛyɛ 0533 22 65 22 35 65 Ɔmakyɛw 0533 22 35 65 Ntaa nsi. Me din de Ɔhemmaa Abenewaa. Wobɛtumi afrɛ me. Yɛ pon a one hour na ɛda anim no deɛ, deɛ ɛhaw biara no, me ne wo bɛdi ho nkɔmmɔ. Kyena da, yɛbɛsan ahyia na yɛne mo abɛdi ɔbrɛ dwumadie yi. Yɛn nyinaa na yɛwɔ ha nti yɛn nyinaa yɛn sign out ɛ. Yɛma wɔn bye bye. Okay, Evangelist na wɔn no gu so ana wɔ Yes. kasa ana ɛ. Me na na mekasa deɛ yes. Yes bɛ. Ɔhemaa, mawie wei na mereka maame yi ne ne ba yi. Berɛ a na me kunu reha me na ɔreteetee me no, me maame asɛm a obue n'ano ka biara ne sɛ Nyame bɛba, nti nya aboterɛ. Me maame da biara n'ano gu so, ɔse nya aboterɛ Nyame bɛba. Ampa ara da koro Nyame baeɛ. Enti no, maame no, ɛfa baabi no, ɔna ama ne ba no awareɛ mu. Ne kaa akyire no nti ɔdɔ no too much. Ɛdu mmerɛ bi a yɛnya yɛn mma no, bɛrima no ɔdi ne maame no ho yaw kyɛn ne yere no. Enti sɛ yɛyɛ abaatan ne yɛn mma rekɔ aware a, yɛmfa yɛn mpaeɛ ne yɛn kasakyerɛ na yɛnya wɔn. Ɛyɛ dɛn, ɛyɛ dɛn, ɛyɛ dɛn, fa barima no sɛ wo ba na fa no ka ho na tu wɔn fo. Hɛ, wonnya no 100% da. Ɛyɛ dɛn yi ara confusion bɛba. Ka wɔn bom na kasa kyerɛ wɔn nyinaa sɛdeɛ wɔn nyinaa yɛ wo mma. Deɛ me maame yɛɛ me no, mafa bi. Me ba bɛka ne kunu asɛm kyerɛ me a, deɛ mɛka no, ɔso deɛ biribi a maka bi ma no, deɛ mɛka ama no. Efisɛ, dabi, efisɛ wo ba a, wonnya baabi nna. Nti ɛwɔ sɛ megyaa wo. Na sɛ tie biara, one day, one day, one day, ɛbɛyɛ yi. Nti mede tu abaatafo sɛ, yɛn mma no ware a, sɛ wo ba barima na ɛware, fa ɔbaa no sɛ wo ba. Sɛ wo ba baa na ɛkɔ, fa barima no sɛ wo ba. Na ka wɔn mmea nyinaa bom na kasa kyerɛ wɔn. Na sɛ tie biara no, ɛyɛ dɛn, yɛ dɛn, sɛ ɛyɛ dɛn a, ɛbɛyɛ yi. Okay. Nana Uh, Nyame. na woka biribi na afei menyɛ nkɔ Yeah. ahoma no so. Mese yɛhwɛ adeɛ bi yɛ asɛm no ɛba ne yɛka asɛm no ho yɛhwɛ no baabi. Maame no abufuafu nyinaa yɛ n'akɔnnɔ a ne mma no Ɛka hyɛ. ɛka hyɛ. Ɛtumi ɛsan wo nsɛm bebree na awo a bɛdu sɛsɛ yi. Na adɛn na wɔtu wɔn afi fie hɔ? Ɛyɛ yaw, yaw a ɛwɔ ne mu tia nkwadaa no from the beginning. Nyɛ ɔno na ɛbɔɔ ne ba akyi dɔm ɛbɛpee ne kunu. Wote me ase? Na mmom akwadaa no hwɛ, akwadaa no hyɛ ase a na wɔka nsɛm bi no na mese afem kakra because ɛno na ɛma maame no hu sɛ akwadaa no atutu n'afu ase. Maame nkɔ yɛ maame no a ne ba ɔne ne ba no deɛ no. Metu awarefoɔ fo. Obi antie ne yie paa. Ɔhu sɛ wobisa bɛrima no sɛ nti wobɛware ɔbaa no biom anaa wonware no biom. Sɛ wobɛbɔ playback ahwɛ video no a, ɛberɛ a bɛrima no sii so sɛ ne maame na abɛfa no nti ɛne ɛno ano no ɔkaa sɛ ɔsɛ ɔnware no biom. Abaayewa no ne atmosphere, ne redeemer ground no ɛne ne ayi kɔnkɔma gia no ɛsesae. Kɔnkɔma gia ɛno ɛwɔ nipa mu ɛna ɛma nipa ani gye. Ɛsesae totally. Okay. Ɔbaa no, ɛhɔ na ohu sɛ meyɛ adi sɛ be nkwaseasɛm. Ɛha yi a, Ɔbaa yɛha yi no a. ɔsesae but maame no wɔn show any remorse. Tie, ɛhɔ na hu maame no. Yeah. Deɛ ma maame no ɛna ɛsɛ biribiara no, ɛma abaayewa no bɛnu ne ho kyena. Ɛkyena nko abaayewa no bɛnu no. Hwɛ, wobisa sɛ wobɛgye sɛn? Abaayewa no ɛnam sɛdeɛ ɔsi dɔ ne kunu na ɔntumi mmie n'ano ba maame no sɛ ɔse kɛɛ. Ɔse kɛɛ, deɛ ɔbɛgye sɛ ɔgu awaleɛ no. Dabi, ɛnyɛ sɛ wagu no. Na kyerɛ sɛ ɔno mmom na ɛhyɛ aseɛ gu awadeɛ no. Tie, ɔno na pusi no. Nti ɛha ama yɛhunu sɛ from the beginning ɔno na kaa sɛ akwadaa no nkɔfa ne ba. Ɔno no nkɔɛ, but ne vocals no, ne vocals mind no. Na kyerɛ sɛ na kyerɛ sɛ ɔde n'ano na ɛkaeɛ. Vocals mind. Ɛhɛn, wotɔ w'ano de w'ano ka asɛm ɛma obi fa, ɛsɛ ne vocals mind. Nti ɔka kyerɛ maame ne ba no sɛ yɛsɛ yɛ na akwadaa no so ayɛ dɛ ayɛ. Nti sɛ obi akɔ aware a mesrɛ wo Sɛ onya aware sɛ kikuru a, eh, sisi w'aso wɔ abɔnten. Mm. Awareɛ nni one way, ɛyɛ wo experience. Yɛnni kwan yɛ fa so ware, mm. na mmom yɛwɔ kwan a woa wobɛfa so ayɛ dɛ aware. Deɛ wopɛ w'awareɛ ɛna woyɛ no. Nte saa na yɛ w'adwene sɛ wei me da bia metaa ka kyerɛ ɔbaa biara sɛ sɛbe sɛ meyere no na yɛ w'adwene sɛ Ɛɛ ɛɛ yɛwura ayi ɛɛ Ofori ɛne ne kunu ne me so me ne wo na te fie ha. Ofori afa adeɛ asi n'apampam akɔ nsuo nti wotwɛn sɛ me so mbɛkɔ bi a you are you are late. Dabi Mr. Ofori agye ne yere bag ɔne ne nam. Ɛntwɛn ɛnyɛ w'adwene sɛ me nso mebɛgye wo bag. Ebia na baabi a mebɔ mmɔden na ɛhɔ ntumi mmɔ mmɔden. Okay, obiara ne ne deɛ. Yes, ebia na mebɔ mmɔden wɔ akɔnhomabɔ mu, mehwɛ fie, but ɔno ɔntumi nti na ɔgyegye bag no. Okay. Wote me ase? Ebia na meyɛ good ɛwɔ baabi, ɛno kora mpo no ɔno ɔntumi nti ɛmfa me obiara wadeɛ nyɛ dɛn ɛnyɛ comparison. Okay, eh, ma me nkɔ ahoma no so seseɛ na menhwɛ wo so w'adwene yɛ wo sɛn ɔbaatan a wɔpam ne mma yi ɛne awadeɛ yi a ɛnya nwuiɛ nso nka ɛyɛ agu wɔ yɛn anim yi, eh, w'adwenkyerɛ. kyerɛ ne sɛ memfa ɛyɛ me first caller. Hello. Medafo mpakyɛ wo din baabi afrɛ yɛ fi. Ɛgya Boakye ni. Te mpakyɛ yɛn kɔ ɛ. Ah, mesrɛ mo, girl no monka bi ma no wate. Mo ne ne kunu no nkasa kokoa mu na monyi ne maame no mfiri mu. Na maame no wayɛ ne nsɔhwɛ paa, wayɛ ne ba no nsɔhwɛ. Momfrɛ bɛrima no na momfrɛ ɔbaa no kokoa mu na mo ne no nkasa akyire wai na mommoa girl no na anyɛ saa biribi bɛyɛ no. Na maame no a ɔno nso wɔpɛ sɛ ne mma akɔhyehyɛ toɔ na yɛde bɛpɛ mmarima no deɛ, mennim sɛ toɔ no yɛnoa we o, sɛ yɛde kɔ dwa o, mentumi nhunu. Ama wo ba sɛ sɛ wo nso wo ba nso atwa ne ho ɛyi wɔ against wɔn mpena akɔfa ho. Efie hɔ bɛyɛ dɛ paa, momfa nyɛ mu bi. Mo ne Nyame nyɛ adwuma. Alright, wo nso wo ne Nyankopɔn ntena paa. Okay, Mama, yɛmmra yɛ kurom. me wa Hello. oo. Medɔfo mpakyɛ wo din baabi afrɛ fi. Waa wode hyeɛ ɔnabo wine Oh, Asante mpakyɛ. bɛkwae asan nso firi yaase assembly man no way bɛɛma asi bee lotu agent bɛkwae ɔne ne yere mama Esther ɔmu tie o papapapapa ɛna PJ headmaster SDA secondary school ne staff mama sɛdeɛ me nua bɛka kɔɔeɛ no maame sɛ ɔba kɔ awaleɛ na sɛ nyɛ koraa no a o maame no wontumi tutu anamɔn sɛ ɔkɔfa ɔba no nnoɔma at the moment a wobɛyɛ saa no ɛkyerɛ sɛ wagu awaleɛ no nti yɛbɛsrɛ sɛdeɛ me nua no bɛka kɔɔeɛ no momfrɛ bɛma no kokoam na mo ne no nka na bɛrima ne maame no nso ka ho bi ɔno nso ɔhyɛ akyire na ɔno nso ɔmpere ba bɛrima deɛ ɔkɔ awaleɛ a sɛdeɛ mo kaeɛ no yɛne wayi w'abusuafoɔ nyinaa asi nkyɛn ɛsɛ woyi no asi nkyɛn si but ɛsɛ wo na afa w'adwene because wonyɛ wonyɛ mature anka nkɔ nkɔwale wodi agorɔ a ɛnɛ awo a ɛbɛ awo bɛku wo tu maame na ɔne ne mma no nso ko no maame paa woyɛ sɛ ɛyɛ maame pɛ ne mu na sɛ ɔne wo kunu agya akɔ sɛ mu nyae a wotumi fa bɛrima ba ɛdɛ a wo ne wɔn kura adam a Ghana mmom paa deɛ yɛhunu nneɛma a ɛnyɛ o maame wei paa tete wo ba ɛbɛyɛ na akwadaa no atumi anya asuahunu tumi ne maame no nkasa ne nkwadaa no nyinaa nkasa na biribiara nyɛ kama ɔno aboa amakra wo. Yɛdase bebree yɛnkɔ eh yɛntwa asuo nkɔ nohoa hello. Yeah hallo ɔhema Brenwa. Papa me ma wo akwaaba o na abɔ mu Mpakyɛ. ɛ. Yesu adom agya yɛn nso yɛn ho yɛ wɔ Holland paa. Eh, me me deɛ mekyea me me maame Mama Big ɛne Lady Gold White ɛna eh, Bishop nso. Ɛma me efe nso wɔ baabi wɔ biara no nkyea no bi nkɔma. Ɛna mekyea me nua mo sports team no nso yɛayɛ nom ne boys no nyinaa. Ɔbaahemaa. Kyerɛ sɛ, woman yi ama madi ne ho yaw paa. Woman no, nka ɛbɛyɛ paa nka momma no mmra hɔ na nka monyɛ woman no DNA. Woman no, wohu sɛ wɔyɛ bɛrima na mmaa su na wɔde wɔde pue asase so, but akoma ne adwene ne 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 suban ne ne yie a ɔwɔ no mu nyinaa yɛ mmarima deɛ. Ɔhema Berewa, deɛ nti a meka saa no sɛ sɛ program yi so, mmarima no bebree na mmaa de wɔn aba ha a, Ɔmo ne ɔmo abɔ bra wo mma bohu sɛ ebeduru mmere bi no bɛɛma no ɔse ɔmpɛ ɔbaa no bio na wakɔfa bɛɛ ɔbaa foforɔ aane ɔbaa no ɔmaa no ɔbaa no ntu mfiri fie hɔ nom na kyerɛ sɛ ɔmfa ne ɔbaa foforɔ mmɛtena fie hɔ ba menhunu bi da bi bi nsii sei da sɛ na mmom no ɔbaa no ɔno deɛ ɔno ne ɔkunu ne ne mma teɛ na afei deɛ ɔbaa no se ne mma no ne ɔkunu no ntu mfiri fie hɔ nom na ɔno nkɔfa ne mpena mmɛtena fie hɔ a ɔhema berewa. Deɛ bɛ maame paa ne maame wei. Hwɛ wohu sɛ na bushop ka sɛ ɔnye abaayewa no nni. Abaayewa no mese wɔ eh, from one to Z no wɔyɛ 100%. Wo sɛ ɔsɛ ɔhema berewa sɛ wobɛkae a wobusaa ma maame no sɛ ɛdeɛ bɛ paa na nkoraa no ayɛ no a wobusaa no wobusaa no berɛ four or three times. Maame no antumi annya one word koraa anka sɛ me ma no sei na ɔma yɛ no da. Bɛɛma no nim sɛ ɔne wo wii. Ɔne wo wii no nyinaa wo ne no atena ase awo ma mu dabrɛ nsia. Ɛhɔ deɛ woanhu sɛ ɔne wo wii o. Ɛnnɛ deɛ seesei deɛ woahu sɛ ɔno wui. Ɔho wohu sɛ wo ba panyin koraa wɔnyɛ papa no ba no. Ne saa koraa so ɔse ɔno deɛ ne nua mu nti papa no nso ahwɛ no wahwɛ no ama no awie sukuu seesei ɛna ɔne papa no hwɛ sɛ ɛhwɛ nkoraa no a wɔn aka no. Sɛ ɔte aseɛ wonnwene wo mma no ho o. Wo deɛ kyerɛ sɛ menhu maame nti na meka sɛ ɔyɛ bɛrima ne ho yɛ ne dɛ sene asibe maame no. Ne ho yɛ ne dɛ ɔhema aberewa ne ho yɛ ne dɛ sene asibe. Deɛ ɔbaa no deɛ ɔba hɔ a monyɛ no DNA ne ɛhwɛ Ne ne gyens ɛwɔ no mu sɛ ɔyɛ ɔyɛ bɛrima na mmaa nwura ho na ɔde ba asase so a, nea ehunu deɛ ɔyɛ ne deɛ ɔba ɔba hema. Menhunu bi da na asɛm wei koraa de bi koraa mmaa ha da sɛ ɔbaa wopam wo mma afiri fie sɛ wokɔfa wo mpena bɛtena fie hɔnom. Ɔhemaa Aberewa, monka bi ma nkoraa no wa na Nyame sɛ Nyame bɛka mo ama mo de deɛ deɛ yi ato yie. Baako no koraa de menka ho na maame asɛm koraa ma me se afem. Nyame nhyira mo paa wai. Mma bye. Nyankopɔn nso nka wo ho paa ok sɛsɛi deɛ yɛfa ha bɛyɛ 5 koraa ansa na yɛsan atwa asuo hello. Good afternoon maame. Good afternoon me dɔfo mpakyɛ wo din baabi a frɛ fi. Ah Duke nie me kasa firi Fathers. Yoo bra mpakyɛ yɛ tie o. Ah mo ne mo nyi maame no mfiri mu na mo ne ɔbaa no ne ne kunu no nkasa. Mekyia maa Efe mede wo kyia ama obi abrɛ. Oh mama gye wo so paa ok hello kafra me pakyɛw hello. Hello. Eh kwan lafiya sanda ne. Lafiya lau ya dai. Lafiya lau. Ya kowa da kowa. Lafiya lau mi de bi ayɛ lafiya lau. Ah yɛda Nyame ase. Yɛda Nyame ase na mo a mowɔ hɔ no nyinaa nso Nyame nhyira mo. Obiara asɛm a ɔka biara yɛ nokorɛ. Nyame nhyira mo nyinaa. Na yɛn nua baa no, onim sɛ sei na ɛbɛba. Na onim sɛ sɛ ɛbɛba a, ka ne maame kaa sɛ ɔnya awareɛ no. Kɔ anyae o. Ah, kyerɛ sɛ wakɔkyerɛ hu sɛ wayɛ mistake. Ɛna afei ɔba abɛkɔ ase ho a sɛ bɛrima yi nso sɛ ɔmpɛ. Nti ɛsɛ bɛrima no. Mmaa nyinaa pa bɛrima no akyɛw. Nti yɛsrɛ ɔfa ɔbaa no bɔne nkyɛ no, ɔnyɛ biom. Kyerɛ sɛ ɔnyɛ nsuahunu o, ɔnyɛ biom koraa. Ɛne yɛn maame no nso, wɔmmra fam. Nsɛm bi wɔ hɔ ka a, panin nka no wɔ radio so. Wo panin gya ɔka nsɛm wɔ radio so nti, wobɛyɛ ka anka abɛyɛ dɛ woatena atea no. Wɔmma ɔmma abufuo ne nkukuo bi nha no. Nti wɔmmra fam paa na ɔne ne mma no ntra yie. Na wɔtɔ fam a, hwan na bɛhwɛ no? Wɔnhwɛ yie. Nyame nhyira mo nyinaa. Bye bye. Hyira wo nso paa ɛyi gya dwom na yɛkɔ yɛ no okay hello. Ɔwɔ me ma hɛn. Yeah Joe. Ɔwɔ me ɔfa kwata nie ma so mo asante mampɔn kofi ase no tan coach. Ɔwɔ me ma me ma no abadwafoɔ nyinaa ɔmo ni adwuma ɛkyampɔ brɔfin ma me kyia pato ɛne Nigeria ɔmo ta akyire dendeenden. Ɔwɔ me yɛ maame ama me ho adwiri me papa yɛ srɛ yɛ maame no wɔ mmra fam. Wɔmmra fam papapapa na wɔne abadwafoɔ mmɛtena ase, ɔbra team mmɛtena ase na yɛmfa yie nto baabi a yie da. Sɛbisɛbi wontumi nto wo nsono ho mfa ahaban nhyehyɛ mu o. Yɛsrɛ yɛ maame no, yɛsrɛ wo mmra fam fa me te afidie ho nyinaa, me werɛ aho papapapa. Maame, ɛnni yɛn nna, yɛsrɛ wo, nto wo mma yi nto ntwene. Megye di sɛ ɔbɛba na moasiesie na baabi a nokorɛ da no na mode ato. Meda ase wɔwoo me. Yoo yɛn nso yɛdase paa hello. Hello. Hi, madam. Good afternoon. Good afternoon, me dɔfo. Wo din baabi afrɛ afi? Ah, me din ne Siri Enya wɔ dɔ. Me wɔ Yɔmase. Yo, papa yɛtie o. Ɛm sɛ maame no na ofi sɛ ayi papa no dwuma kɔ fam nti no na ohia no nti maame no ne maame no pɛ sikani ama no aware ne ba no nti na ɔde prɛsɛ si no sɛ ɔngyae awadeɛ no. Ba obi wɔ hɔ a ohia no nso ɔhwɛ ɔbaa sene sikafoɔ no bi. Wote aseɛ? Na wo no na wo na gu adeɛ no wie afei na wopɛ mpata mpata. Mpata no mɛtumi aka sɛ mentua hwee mma wo fa me kɔ court. Wode me kɔ court kɔ na bra kɔ na bra na afei nso. Nti yɛ ɔmo ngyae saa deɛ no obi nya ne yere na sɛ ɔmo tumi ayiri ɔmo kakra kakra bi na ɔmo nsa kɔ ɔmo ano a na ɔmo yi ɔmo ano mfiri mu na saa na ano no te a nka wawo nkwadaa no anaa? Ɛyɛ a na yɛnkyɛke nnoɔma bi, baabi a ano no nyini aduru yi, ebia na ano no ne akwadaa no papa gye wom sene sei, bae wɔtumi atena ho na awo akwadaa no. Meda ase, ɛyɛ a na wɔntoto wɔn nnoɔma yie. So yɛ da se ne wadwenkyerɛ hello kafra me pakyɛw hello. Hello. Mpakyɛ wo din baabi a frɛ fi. Sista Kwadu me kasa frɛ Ayigya. Yo Ayigya deɛ ɛnkyɛ yɛ de mo bɛsi ahemaa wɔ hɔ a nhyira ahemaa foɔ. Yɛate a ɛnɛ Nyame nhyira mo paa. Yɛ maame no a ɔne ne mma reko ntɔkwa no yɛ srɛ no. Ɔbaatan deɛ asɛm bi a ɛbɛfi w'anom aba biara hunu sɛ ɛyɛ sɛ ɔbaatan a woka saa. Kwan a wofa so a wodome wo mma yi ɛnyɛ. Akyire woa na bɛtwa bɛbɔ wo sɛ nkwadaa yi abɛbɔ aboa ansi wɔn yie a wo ho ntɔ wo. Na wobɔ aberewa mpo a, na sɛ nkwa bɔbɔ nsu yɛ a, wobɛyɛ dɛn? Wɔatumi ahwɛ wo. Nti yɛsrɛ no, sɛ abufuo ba a, woyɛ baatan na wokasa a, dwene kwan a wobɛfa so a wobɛtumi ne wɔn akasa ho. Yɛsrɛ no ara. Ɔmmra fam na ɔne ne mma no ntena asomdwoeɛ mu. Ɔyɛ ɔbaatan. Awurade nhyira no paa. Ɔnhyira wo nso paa okay hello. Hello. Ɔfo mpakyɛ wo din baabi a wofrɛ afi. Mpakyɛw Mike ni wɔ Mankranso. Yo bɛma Mike yɛnkɔ. Ɔhema, nokwasɛm paa ne sɛ, asɛm wei ɛba sei a, ɛyɛ a na yɛsua adeɛ kakra fi mu. Nkoraa no na mɛtu wɔn fo. Hwɛ wiase a yɛwɔ yi, anaa yɛyɛ bɛɛ Ghana ni. Akwadaa ntumi ndome ne maame ma ne nya but maame tumi dome ma ayi ɔba ma ne nya. Sɛ wo maame fa kwan bi so na sɛ anya a, abusua no mpanimfoɔ wɔ mu. Ɛwɔ sɛ wohu kwan a wobɛfa so a mo ne mo maame no bɛkasa. Ɛna na akwadaa no nyaa 18 years a, wo akwadaa no nyaa 18 years a, wonni ho kwan sɛ wopamo no firi fie. So far as sɛ wobɛnya 18 years no, sɛ maame no ayɛ will anaa papa no ayɛ will koraa, wotumi yi wo din firi mu because of sɛ wonwu no nti. Nti nkwadaa no nhu kwan a wɔbɛfa so a wɔne wɔn maame no bɛkasa. Ɛna ayi, me nua barima no a ɔrekasa asɛm no, awadeɛ no, momfa binom mma maame no sɛ ɔne no agu ne ba no awadeɛ. Wohwɛ starting no a, awadeɛ no gu wɔ gyidie mu wɔ baabi a maame no de n'adeɛ guiɛ. Nti mma momfa soboɔ no mmɔ maame no sɛ maame no na agu ne ba no awareɛ. Medaase pii. Oh eh, wo nso w'adwenkyerɛ ɛno no, deɛ obi ɛka biara ɛyɛ n'adwenkyerɛ ɛna wɔkyerɛ. Hello. Good afternoon. Good afternoon, medafo wo din, baabi a frɛ fi. Ɛfrɛ me Ɔfankansa. Ɔfankansa me kasa firi kɔ no, ɔno ho market. Yo, ɔfa mpakyɛ yɛ tie o. Na me nika nkyɛn me tofo ne na me mmɔ n'aba so ɛwɔ dwuma pa a wɔne mo yɛ. Kakra a meka nyinaa nsɛ yɛbɛsrɛ yɛ maame no. Ka maame deɛ ka mehu yi agya na ɛpam wo ma na nka wo wagye wɔn ayɛ dɛn abaako. Ɛnɛ deɛ wo wo pam wo ma no. Bɛrima a wanya no a wo pam wo kunku wo pam wo ma afiri ho na ano mpena bɛtena fie no. Wate bi da? Wo se bɛrima no nyɛ, woatena ho ara ne na wo mma mu mmaako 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 nsia, ɛnnɛ deɛ wo se bɛrima no nyɛ. Yɛbɛsrɛ no, ɔmma ne kasaa ho nte na ɔmma ne kasaa mmrɛ fam, na ɔnka nhu sɛ daakye bi ɔbɛba aberewa o. Nti wɔreyɛ saa no, ɔba aberewa a, wɔmmisa ne ho sɛ, hwan na ɛbɛtena ne ho ahwɛ no? Ɛsa no a wɔretwa no, ne mma no de ɛho akatua bɛyɛ dɛ? Ɛbɛma no. Enti ɔnka nsɛm papa nkyerɛ ne mma na ɔnka nkuranhyɛsɛm, na ɔnnyaa sɛ ɔde n'ano reka ɛnome nsɛm gu ne mma so, na daakye bi ɔbɛyɛ dɛ? Ɔbɛnya ho akatua. Yɛbɛsrɛ maame. Enti mmara bi a ɛsɛ sɛ maame momma no di no, momma no nni no na ɔnsua nyansa. Next time owu kɔ na ɔba a, ɔnyɛ ne mma saa. Nyankopɔn nka ho. Bye Wo bye. nso ho me fa me last caller hello hello. Yeah hello ɔhema Benewa. Kwasi na ɛte sɛn. Me pakyɛ nyame adom o na mo nso ɛ. Nyankopɔn kita yɛn paa yɛnkɔ ɛ. Yeah in fact yɛbɛsrɛ yɛ maame no sɛ ɔnya aboterɛ ma nkwadaa no na ɔka sɛ wode wokɔbiri nkwadaa no bɛkɔ baabi akɔku wɔn a ɛdeɛ bɛn nko ara in fact wonya aboterɛ ɛna yɛbɛsrɛ sɛ ɛfɛn sɛ ɔhemaa monka ɛfɛn sɛn o girl second case no monka mu nyinaa mmom because girl no ɔdi yaw wɔ ne mu wo ne nyame nyɛ adwuma meda ase. So yɛdase paa abusua ma menya birthdays wei sei ɛmfa mfiri hɔ nom na afei yɛnkɔ wo a wodi w'awoda biara nnɛ da yi mema wo happy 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 birthday Nyankopɔn wɔ nhyira wo ɛnɛ yɛ celebrate ɛyɛ Stylish Ofori ɔno na ɛyɛ producer ɔyɛ main producer ɛma ɔbrɛ dwumadie no ɛnɛ ɛyɛ ne birthday yɛ sɛdeɛ yɛdi kan celebrate no no yɛka sɛ Nyankopɔn nkɔ so nhyira no ɔma no nimdeɛ pii ɔma no ahoɔden ne akokoduro na ɔmfa ntae ɛyɛ dwumadie no akyi paa saa nso na Isaac Otuo Sereboɔ ɔyɛ dispatch rider ɛwɔ Amuzu Clinic Isaac Otuo Sereboɔ yɛ ma wo happy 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 birthday Nyankopɔn ɔnkɔ so ara na wanyɛ wo kɛseɛ M'adeɛ nyinaa no no ɛnɛ ɛyɛ ne birthday nti Afia Dansoa Afia Dansoa ɛnɛ yɛ Afia Dansoa birthday ɛhɛ ɔyɛ the CEO for of Sɛfɔnsuo If God says yes, no one can say no enterprise. Ɔno ɔtontɔn bags ne adeɛ kyerɛ sɛ afia agyina wo da no ɛnɛ yɛka sɛ Nyankopɔn nhyira no. Ɛyɛ belated no so yɛbɛka no saa. Abena Kurama ɛwɔ KNUST. Abena ɛnɛ ɛyɛ wo birthday ɛfiri Lady Gold White hɔ. Ɔse ɔ wish wo happy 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 birthday Nyankopɔn nhyira wo. Saa nso na Mrs Abigail Opoku Gyamfi ɛfiri wo kunu Michael ɛne nkɔdaa no nyinaa hɔ yɛse yɛ wish wo happy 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 birthday ɛne mo a mo di mo awoda a yɛntumi ammɔ mo din nyinaa yɛma mo nyinaa awoda pa Nyankopɔn nto mo nkwa nna mu yɛ afutuo a yɛde kɔ na yɛ dwoada one one minute nsɛm a yɛaka yi yɛntu Ghana mma fo na afei yɛnkɔ eh, big mama mefa mfiri ankɔ. Yoo Hima, afutuo a mede bɛma mmabaawa ne mmeranteɛ ne sɛ yɛkɔ aware a ɛma mpaeɛ nni kan. Okay. Sɛ awareɛ yɛ adeɛ a ɛnyɛ yize saa sɛdeɛ wɔn ho na wɔn gyinagyina kagye tia na wɔn aware no. Emu nsɛm dɔɔso. Bɛrima bi wɔ hɔ a na ɛnyɛ wo kunu no no, ba na wode biribi a wobɛnya nti na wode akɔ akɔware no. Awareɛ mu brɛ ne ateetee no ɛnyɛ yize nti yɛ anammɔn bi a yɛbɛtuo bi a yɛmma Nyame nni kan. Okay. Yo, uh, evangelist ka bi ɛ na yɛnkɔ. Nana Hemaa, Papa. wo nkwa so. Sɛ me maame de afa awadeɛ kwan so deɛ a, ma menka bi. Mekɔtu a na metia mu. Wankɔ a memma. Okay. Saa na ɛteɛ ho. Oh, yɛbɛdu aseɛ hɔ yi, ɔde me kɔkɔ kantin. Saa ɛnɛ, ahaa, nokwasɛm. Nana Ahima, adeɛ tie nie. Okay. Metu bɛrima na ɔbaa bi afo sɛ ware deɛ ɔdɔ no. Mm. Sɛ nipa no wono no na ɔwɔ deɛ yi. Menkɔ. Nkɔ. Deɛ nti a meka Deɛ wo dɔ no, nyɛ deɛ ɔno dɔ wo. Dabi, deɛ wo wodɔ no. Okay. Ɛnyɛ deɛ ɔno no dɔ wo. Okay. Yɛ ne yɛse ware deɛ ɔdɔ wo. Hwɛ, wodɔ ɔdɔ wo nnɔ no. Mfomsoɔ ketewa bi ba ɛbɛyɛ wo den sɛ ɔde bɛkyɛ no. But wowale deɛ wodɔ no a, mfomsoɔ a wotumi de kyɛ no no obi bɛka sɛ woagyi me. Ɛnam sɛ wodɔ no nti, ɔyɛ wo mfomsoɔ koraa na sɛ ɔsrɛ a, wode kyɛ no ɛnyɛ wo ya. Wodɔ no nti ne mfomsoɔ nyinaa akyi no wogu so yɛ dɛn? Ɛdɔ no. Na woanwale deɛ wodɔ no na biribi na ɛkura no anaa baabi a ɔteɛ anaa n'abusua mu anaasɛ ɔfiri ha ɔfiri ha ɛno nti na ɛma wokɔ a, bɔne a ɛsɛ sɛ wode kyɛ na wo focus na wo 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 carry on no wontumi mfa nkyɛ. Okay. Nti ware deɛ wodɔ no. Yo, ware deɛ wodɔ no. Lady yɛkɔ. Deɛ me nso mete bɛfoa so ne sɛ awareɛ no sɛ wommoa wo ho yie a menkɔ. W'adwene mu sɛ emu dɔ anaa w'ahoboaboa sɛn na ɛsi teɛ because ɛyɛ afanu no nyinaa na mofiri manfra manfra na moaba abɛka abom nti deɛ wode ba deɛ mede ba ɛne yɛn nyinaa yɛsom ɛno nyɛ abusua nyɛ me maame ɛna ɛbɛboa anaasɛ wo maame na ɛbɛhwɛ ama awareɛ no agyina yɛyɛ mmienu na yɛka abom as one na yɛahwɛ ama awareɛ no asi yie ɛno nti sɛ wonyɛ prepared a ɛntry koraa don't venture na wankɔfa ɛhaw biara ambrɛ wankasa ho. Ok abusua ɛnɛ ɛha na yɛde ɛnɛ dwoada yi yɛn nkɔmmɔ no nyinaa ɛbɛsie. Deɛ mesrɛ de ama wo nyinaa ne sɛ, sɛ biribi rehyɛ wo so, biribi reteetee wo, obi wɔ hɔ a ɔbɛdwene ara na wafa ho anya yadeɛ. Tebea bi a wowɔ mu biara no, ɛsɛ sɛ Yɛnya ano pomasi berɛ. Mennim, bi a wo ne ɔbaa bi abrɛ, wo ne barima bi abrɛ, wotumi sɛ sisi ɛba mu, anuafoɔ mmienu ntam. Wo deɛ woayɛ wo yere bɔne koraa wopɛ sɛ yɛpa no akyɛ wo, brɛ wo bra so. Yɛbɛfrɛ no adɛfɛdɛfɛ no de keeki ne adeɛ, nkwan ne abomu, deɛ wohia biara yɛde bɛpa kyɛ wo no ama wo ama asomdwoeɛ aba. Yɛwɔ ha sɛ yɛka asomdwoeɛ nsɛm. Nyankopɔn yɛ adom a ɛkyena yɛbɛhyia. Ɛnnɛ MCR abɔ adwuma paa, Tommy tena konso no akyi, ɛnnɛ Chief Studio manager ɔbɔ yɛ kyidɔm denden Mister Collins ɛna stylish Ofori paa Willie Frankis sɛ sɛ obiara de paa paa Frankis paa Willie paa Tɔme ɛɛ paa Hana wɔn nyinaa yɛ adwuma ɛnɛ paa na ɛyɛ abadwafoɔ nso so ɛka ho bi na ɛma ɛnɛ dwumadie no ɛyɛ kra bɛhwɛ programs manager general manager wɔn nyinaa yɛahyɛ adwuada ase yi yɛde mo ɛbɛwie ɛno nti me din ɛde Ɔhemaa Benwa sɛdeɛ mekaa no no Mefa phone no abɛɛle adum nti mesrɛ mo me pɔn a menya aboterɛ na me ne obiara akasa number no a mede to dwa obi ka sɛ o mante san abɔ biem mpakyɛw kyena da foforɔ mɛsan abɔ biem Nyankopɔn yɛ adom a kyena yɛbɛhyia yakra mo Nyame nka mo ho. Yeah, Ojo. What's on this channel? Okay, any I'm checking me san frɛ. Kaish! Asum tap tap send party jack. Mo ama wiase anka nyo. Hey, memene daba. Ɔfa, pakyɛw ma memfrɛ wo. Ɛhe na wokɔ a w'ani abere sei? M'aso yɛ a yɛ hye no nana. Na dɛn? Sɛ baabi a mete yɛ tumi o. Ɛna me wɔfaa sɛnde me sika. Edi nkan wɔde kosii wɔ bi so na nipa koro adi sika no. Oh! Deɛ ɔde baeɛ nso a meekɔ yi a ɛho nsɛm bebree. Afei koraa deɛ ɔmo busa me sɛ mayɛ transaction wɔ hɔ da. Ah! Dabi. Ɛnka akyi koraa, ka kyerɛ wɔfa sɛ ɔndownloadu TapTapSend. Sɛ ɔdownloadu TapTapSend a, ɔresɛnde sika ma wo a, ɛbɛba te sɛ mo. Na wokɔ he? Yeah, Ojo. Woasɛnde sika no? Okay, ɛnneɛ ma menkyɛke na mensan mfrɛ wo. Kaish! Asum! Tap tap send paa de Jack, mo amma wiase anka nyɛ o. Ei! Memene daba! Ɔfa, pakyɛw ma menfrɛ wo. Ɛhe na wokɔ a w'ani abere sei? M'aso yɛ ayɛ hye no Nana. Na dɛn? Sɛ baabi a mete yɛ tumi o. Ɛna me wɔfaa sɛnde me sika. Edi nkan wɔde kosii wɔ bi so na nipa koro adi sika no. Oh! Deɛ ɔde baeɛ nso a meekɔ yi a ɛho nsɛm bebree. Afei koraa deɛ ɔmo busa me sɛ mayɛ transaction wɔ hɔ da. Ah! Dabi. Nka akyi koraa, ka kyerɛ wɔfa sɛ ɔndownloadu TapTapSend. Sɛ ɔdownloadu TapTapSend a, ɔresɛnde sika ma wo a, ɛbɛba te sɛ mobile money anaa wo bank account mu. Simple! TapTapSend. Yeah, TapTapSend. Na wokɔ he? TapTapSend deɛ, ewiase afa no aba bi a obiara, sɛ ɔwɔ Europe anaasɛ America, Canada, sɛ okura Android o, sɛ okuta iPhone o, ɛno ara nso woadownloadu app no ato wo phone so. In the process, yɛbɛbisa wo sɛ wo promo code yɛ deɛn? Na wɔabɔ Nhyira FM ahyɛ hɔ. Ɛba saa a, automatically no, yɛrekyɛ wo £5 anaa €5. Ɛno yɛ mo a mowɔ Europe. Sɛ wowɔ America anaa Canada a, yɛrekyɛ wo ɛyɛ $10 for free. Wo sɛnde sika nso a, yɛntew hwee. Tap tap send deɛ, no fee. Eii na gye sɛ wo kan oo. Tap tap send, papa no no. Yeah Ojo, wiase anka nyɛ o. Ei, Memene daba. Ɔfa, pakyɛw ma menfrɛ wo. Ɛhe na wokɔ a w'ani abere sei? M'aso yɛ ayɛ hye no Nana. Na dɛn? Sɛ baabi a mete yɛ tumi o. Ɛna me wɔfaa sɛnde me sika. Edi nkan wɔde kosii wɔ bi so na nipa koro adi sika no. Oh! Deɛ ɔde baeɛ nso a meekɔ yi a ɛho nsɛm bebree. Afei koraa deɛ ɔmo busa me sɛ mayɛ transaction wɔ hɔ da. Ah! Dabi. Nka akyi koraa, ka kyerɛ wɔfa sɛ ɔndownloadu TapTapSend. Sɛ ɔdownloadu TapTapSend a, ɔresɛnde sika ma wo a, ɛbɛba te sɛ mobile money anaa wo bank account mu. Simple! TapTapSend. Yeah, TapTapSend. Na wokɔ he? TapTapSend deɛ, ewiase afa no aba bi a obiara, sɛ ɔwɔ Europe anaasɛ America, Canada, sɛ okura Android o, sɛ okuta iPhone o, ɛno ara nso woadownloadu app no ato wo phone so. In the process, yɛbɛbisa wo sɛ wo promo code yɛ deɛn? Na wɔabɔ Nhyira FM. Ɛba saa a, automatically no, yɛrekyɛ wo £5 anaa €5. Ɛno yɛ mo a mowɔ Europe. Sɛ wowɔ America anaa Canada a, yɛrekyɛ wo ɛyɛ $10 for free. Wo sɛnde sika nso a, yɛntew hwee. Tap tap send deɛ, no fee. Eii na gye sɛ wo kan oo. Tap tap send, papa no no. Yeah Ojo, woasɛnde sika no? Okay, ɛnneɛ ma menkyɛke na mensan mfrɛ wo. Kaish! Asum! Tap tap send paa de Jack, mo amma wiase anka nyɛ o. Ei! Memene daba! Ɔfa, pakyɛw ma menfrɛ wo. Ɛhe na wokɔ a w'ani abere sei? M'aso yɛ ayɛ hye no Nana. Deɛ ɔde baeɛ nso a meekɔ yi a ɛho nsɛm bebree. Afei koraa deɛ ɔmo busa me sɛ mayɛ transaction wɔ hɔ da. Ah! Dabi. Nka akyi koraa, ka kyerɛ wɔfa sɛ ɔndownloadu Tap Tap Send. Sɛ ɔdownloadu Tap Tap Send a, ɔresɛnde sika ma wo a, ɛbɛba te sɛ mobile money anaa wo bank account mu. Simple! Tap Tap Send. Yeah, Tap Tap Send. Na wokɔ he? Tap Tap Send deɛ, ewiase afa no aba bi a obiara, sɛ ɔwɔ Europe anaasɛ America, Canada, sɛ okura Android o, sɛ okuta iPhone o, ɛno ara nso woadownloadu app no ato wo phone so. In the process, yɛbɛbisa wo sɛ wo promo code yɛ deɛn? Na wɔabɔ Nhyira FM ahyɛ hɔ. Ɛba saa a, automatically no, yɛrekyɛ wo £5 anaa €5. Ɛno yɛ mo a mowɔ Europe. Sɛ wowɔ America anaa Canada a, yɛrekyɛ wo ɛyɛ $10 for free. Wo sɛnde sika nso a, yɛntew hwee. Tap tap send deɛ, no fee. Eii na gye sɛ wo kan oo. Tap tap send, papa no no. Yeah Ojo, woasɛnde sika no? Okay, ɛnneɛ ma menkyɛke na mensan mfrɛ wo. Kaish! Asum! Tap tap send paa de Jack, mo amma wiase anka nyɛ o. Ei! Memene daba! Ɔfa, pakyɛw ma menfrɛ wo. Ɛhe na wokɔ a w'ani abere sei? M'aso yɛ ayɛ hye no Nana. Na dɛn? Sɛ baabi a mete yɛ tumi o. Ɛna me wɔfaa sɛnde me sika. Edi nkan wɔde kosii wɔ bi so.